so no ambisa aso de bapa no ko ba jezi presbytery for no kufro bufu baba masuketu am yipa branding tifo so me am tie twam nam de Asem Mpe Nipa ko bose asase so omna samo bibia boko de Oforisuo be manyankopon darma bibia boko na ene the way I see ball ko ba jesi din na sempre mo be man no o kan ese wo sere no bibi wo de fesi bibia no makoda no Oforisuo anoma bi koso na anura na me pa anwa mo kakra bi de afamanum na me kofia anwa mo Oforisuo hwe mo me hwe no ma bi yi e wo Ghana wate sisi aduane afa anwa mo mere bi obi kan na brofu kirem wo de acheni wa penade abawai se let you say me yiri fi asem Oforisuo no ma bi koso first no ya soma se ko ba bi a uni ma de ana otimide etwa kwan na ya hwede na hwede kura unya bi ubenya kura ya sensene ti first wo ko ba bi na se kwan wa atwe hwede wo to a kwan so de to a ana se category na de akwaba sisi no ma na ye hot man for ye na aduane no ne boy den sisi anwam ye se 5 cedis me boa onu anwam me na me ka kire ewo he busa kokko sechi ewo kumasi ayai kumasi ya yente anwam 5 cedis na emu konko ba ko ye sen eduru me bi wa ye ne ye ho abura na ana abasa nti sa na sese ye Oforisuo sese ye to egabins na ye hotman for aduane apete na ye aduane hotman for aduane enne dokuno uye no na de dokuno beka sese no dokuno e boy den abete be ko restaurant bu sa e bi ni wa standard Oforisuo be ma de na ekoso yi sese obi ade ne penti na me feel jale no first na nkosi mo ntwene nyina megu mo ndonkom na obi anya bi sese de na ehu na se yente a mesi anwam Oforisuo edu me bi on se aduane no se be ma ko ni aduane anwam de woni me ye akono so de edu me bi wa se anwam yente 5 cedis ade ntia e wo Ghana Oforisuo na se yente no mo ye sa na anwa yi wo mo ye no mpegya ko soro wo sha fe de mpanifo ba mu ano mo sa tete so ba fom edu time a yesre yesi de ani beto Ghana mfo mpanifo so a wenye police na meyo se ya ye boa ye chi se ne ya boa ye ne yesi ye du o machidi a ma sa ye ne ye ku ye hu ye di o machipi e betwe ho se kaye o Oforisuo ne de be pa na yesi ye hot man for aduane ezi obowe kra nkate obowe kra nyame ampata eno kra be ka ke beton 10 cedis wonim se sika fa shi be ka ke da fo mo bi amfa di o mo ye no de na kwansi 20 pesos na da fo ma akra hu ani wa inani sa no mpeso mo ya no mo se Ghana jonki for ni fa on eti ya basre ye kasi ye di sa no mo na chi di ampani fo de ye du o ma chi asabe ye ne ye betu kotia san ye mo de mo hwe ni ye na anoma bia no wode anwa mo ente fa cedis yo mi enko enime okay the nations anka be bia boko man no di anim na nipa boni ni na mo nka nchezo se san suban na asumdie mra we nipa boni ni wonse san adwene odopa ye di ma we achi bo galon mu pa na wa yari na kekako wanim ubadi kunim kekako wanim kekako e wonuma hodo mi ensa as gospel me se bi sura Christopher gomo mbo munya midi no great media bi kakra no man na film na akoye te se ye kase ye pe wasem a o ya ade na nya kura intime nka we kitu bi amakan bi ko tum wo kasa we wo nkofo be ye me wo munim se sa na ade na so tie Oforisuo me to me ka me nchenyi wo yire da me amawuri die wo se me engine betima abom go busa wo yire bisa yellow wine na we ni me ene ne filter 6 million ade ya ne tono 1.4 1.3 ade na no me na mtum me na mtia akonya so na akoka chesto ura na okoye de abu no nzo bepe kakra so no nya bibi de ono de ye nkandia nzo wonde so me me girlfriend wo dan ya ma bona ko ma wo ya nwa mu na akọ de 5 cedi akogina ontima west at every 7 go that la hem we me ata west at every 7 sa le be it would be to ajai e ko mu nku go okoye na mo ne bo aye de no wo ho ye de ya sa na aye anwan so bo adren na no bro nya bre nya blessed foster adauma na manwa mi da so kipu a anwan ko ntimi nto fry talk to ya na to no 7 cedi ni 85 na ko mo ne na me de ni 30 ni wa we ever ti en kanje man na ye do no no na de gospel na ye campaign say wo be kofie ya niam kakra na ja wodi
o terms nyina e verification e free madi e bi yen mo braza ye mo na mane go no won anwa odu won anwa won agogo okay odi ade Erade Nyankopon adarament me ho oden setre kronkron wa ma ye nwo wa me atamfo nso ani magu ase na yeda so ti ase ana asedan kuto na wo se yede ma osoro agya ntofo so be ma yaba me encha yetiefo ne yahwefo nyina mama G Mass of Fire ene Biggie afa Mr Gabi emu nyina yeda won ma se Crystal Vince so UK on fadwumade ani agro diaspora group no Nyankopon ye adom adadwada ena meeting no ebekọ so ntine ye boaboa ehu nyame ya adom a bibia ebeto na akwan mu ntika ye ho e wo Facebook no so Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube ena fe wo call TikTok no so a yes Sompa TV ana se Sompa FM na dwumedie no watimi adom yen live na onso chefe wom no watimi age ana se Sompa television so no wobetimi akọ na Adia eh na ayi kwaku the nations amanfo ani di wachi o amanfo ani da so na enwa asade bi na sade ai ofo enyam na mani da so bankofo ani da so papa also da bi ba ha nyumfo so meboa wase metie mechia the nation on the God was the nation's brother I'm say the nation's uncle also da mechia why na kwafo ani da so do musi wa chi o ma o mo bepa o mo ana so ka se enwa asade na enwa na sade ba de na o se na ado e bone ofo so ko wanim okay yakwa yanim ena nwumre egusoa etu omanfofo efa Asem Mpe Nipa dwumadie so kasa vidi kase we so orofo ena futu semu a mede ema no se me pese me hyew nkuran hyew bo se faako a wo no onka ho orofo faako a wo no onka ho enfa show trim se faako a wo no why very stagnant untimi move biem faako a wo na mamamfo bi emu wabam ema wonya wadwene se wo do san show damiri fam na waka ho move on kwanim orafo sina emfie bi beba wo be free ho ebre no so a wo be free ho sebre no so akropo twadi ampo na wo bo wo no na onim sentia wo bo wo no wo be free faako a wo no orafo Israel for ekodi sensemme e wo Pharaoh nsamo Israel for no omu kodi sensemme e wo Pharaoh nsam Misrim konkwasumu emfie pi orafo na Nyankopon wo kwan se koyi Israel for no efri san kwasum ni mo na so abre bi so ye no adiepai enesi ye wasuma Mose ema no koyi won efri Israel Misrim asase so orafo me ka kire wo se ebre no beso faako a wo no a wadwe kire wo se honya comfortable zone no ene ma me ka kire wo se wo be free ho abrati akan Exodus 14:13 ma me fa hwe ade bi sesesesesei efri se me wo gidie mapase se kropo twedi ampotimi yi Israel fo fri nkoasum dia ene nkoasum ne mponkyere bia odam bia no e wo se Nyankopon timi yi ufri mu ye me ka kire obi na nwumre se ema wabam mu ema manfo mu wabam ene ne wasom na apatre ena wontimi ensom yi a me ka kire se mire bi beba betumi asom dendenden se twe na nepa bi ewon bia no wonsa atumi aka yenti o Mose wuma to sumienu eti dumiensa na nsensa so edu tire du nine mom 14:13 etire du na nsensa so edumiensa no ose na Mose ka kire o mine say Monsro munyina pintin na monhwe Awurade nkwaje ya wode ebe kire mo ne na Misrim fo a mo hu wonei mo hu wonom da biara da biem Mefa 14 into aswana. Fatu aso preko. Na 14 ese Awurade beko amamo na modie munyeko Awurade asem ni. Amen. Anye so amen kura. Abrantie no wo se hwadwefo an brayima. Orofo yanko yes Nyankopon si munyina pintin. Mamu him na munsuro. Na mo Awurade mu Nyankopon no beko amamo. Hwe nkwaje a wode beje mu ne.
ni ahwe nkwagye a wose wode ye dai eba no de aba beje wonne onafo medika ka cho se mpunchire bia wowom bia no amane ne ohaw bia wodam bia no ena anwumere me ka cho se Misraimfo a uhu wo mo enne no uhu wo mo biem ede ne ade ye agina hyede de ama Misraim no ahokyere eba ho enu ti sa ahokyere no ena me ka cho na anwumere se uhu sa ahokyere da biara da onafo ye de ma ahokyere na me ka ho asem no ena anwumere wa wuti uja ho no wo na nim se de AC ehye wo fa enu ti ekwakoya awade ahokyere na ekwakoya abrabom entwensensan ahokyere na eduru baabi a wo kɔ ne ye twonsan ahokyere na eduru baabi ensam keka bi amanfo edi twa wo nantini ahokyere na etime ka tro se eye dwom apata na wonya bi no ho ahokyere na enu ti masema meka tro dede bi na anwumre se sa Misraimfo no munhu mu da biara da enu ti ahokyere a mebobobo so yi se wo bi mu na anwumre ya krupo twedi amponse mu nyina pintin mamu hihim na mamu nsuro no no awurade nyankopon so obeko ama no obeko ajo na anwumre orofo amane pi eno manfo ne namu se ya de Ghana ye case study a obi abehie ni bia se waye hot orofo bedru baabi waye hot ni nyina no sa Misraimfo we unhio mu da biara da sa hokyere ene amane ne esan a wonamu no se de ne tukrupo twedi amponso efrise wose wono na boyen ene otede wo ya ase de a ena anwumre to ho ase se faako a wugina no nya gidie mapase wo befiri ho na wo firi ho akoyediem wo firi ho akofa nipa eduru baabi am obi mu wabam wate ena anwumre se sayo obam na so de hyew boso anase wo de hyew hunkunan ede tu matiri so se sa Misraimfo no enye se wo behu wo mu da biara da wabrabom ahokyere wonam mu no se wo hunu be ekom a ede wo no eduru ba bia de wo de tonzuo kura anom no unya bia sa Misraim ahokyere no unhu bi da biara da na se we nyina be wie mu die dia ye wo kase bia wo bo yen se wie nyina be wie mu dia ye wo ye papa bia ne nsam ye ase adu obuo ma no se we nyina be wie mu dia ye sofo pani bia wa hye ye boso obeboa hwe ye sukuu no e wo se adu obuo mapa ede ma no ne adu obuo e ma yawofo efiri se sabrei omo e na ma ye sin efifie eno ti wodofo na nwumre ma asema meka nyina ne se krupo twedi ampo yi ne ma Israel fo anane ma Israel efiri nkwaso Misraimfo nsam dia ena nwumre wo haw ane amane bi dawo so no ho kwan se na nwumre oyi edema wo ni nyina so bepam no aka se awurade wo na abọ me na wo tede wo ya se na mfumso bia maye bia no obetumi ede ache me na nwumre na Misraim asase amakọ bre wo so watumi ayi me afiri so ene anwumre ze wiase mu abrabo na abrabo no ne wudi chimsia na wunhu de wo ye utwa ho se ateno utwa ho se tefra na chi atofo a ene Israel dombe ma se menkan cho se sa obre o hawo ni amane no Misraim hawo no unhu bi da biara da eno nti ni nyina ne se ubenya gidie mapa na wasore waka na o hawo ni amane bia no empunchire bia wonamu bia no odofo na nwumire no waka cha dombere ma ne se onyi ufiri sanso hwe no ene amane no na sayo bamudi a e wo se wo so diye na Misraim ahokyere no usu ufrim ene anwumre eye me odofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo abrewatia Ofoso be ma meda sena machia mi ankasa me sister panyin ya me dinachi ma me kwanadu yi adom owo eye pankro no edwom wona me ma ne nyina ma me nchia wonum na me nka nche om se ma fe wo mo papa apa ye Nyankopon enkosoa enkura wonum emfa emayen na ofoso be ma ube free ho ai obejo ede wa free wankasa watafo anase wonum a wonum pamono se bre no so a Bible na mayati ase wo senka 40 miensa ho se ade bi e wo ewia we se ase no e wo ne bre ya wa hye ede ama no
eno nti wada se ne ya na wakai no wahye ne nso se enema bia obefe me wa abrabomu bia no etwa se eba na aba ne saa ene Nyankopɔn ne tan wo ena enye obonsam so ena ne bofuno wo tan wo eno nti na aba ne saa se Nyankopɔn ma kwan ema wobonsam enya Job ho kwan dia na kai hu se won so no ekwan betimi aba beda ho ewa abra no ebeye won so hwebre na wo twere nso hwe ne wi a na wo tintim na wo mia wani na ne makoye wi a afa na nkunimdie no eba ede ama wo enti wo be free mu emfa ho ne atete wo haw enitaye ene ade atantan de enkoasom anase emfinasom enne wakwa akotom emfa ho ene yade dom ya amanchene wo emfa ho ene ohia ena afen so niema abrabomo aye emetwa ye nei ato amanchene wo awoje ho anje no me se wo be free mu when the time comes ebra no ena enya nsonye wo be free mu oye wo bebrebe ya wodie ewo abrabomo no tam beso ama ni nyina eto atwa eti ye ka cho se wankasa no bo ho so na nye gidie wo Nyankopɔn mu na ka kira wo ho se ebeye yie na ebre no so anaso baabi a wote wa adwuma mu ye wo wase baabi a wote wa asafo makonya kakra ye de ama asafo panyin anase bi kura pa ekuo bi a ye de ehye wo nsasa wo na manager anase adwumakuo bi no ye tata wo adan ya ye wo wase adan ya ye twetwa wo nantini ye wa yakayaka de ewa awade ya wote ase no woni obi enetie woni obi enesu adwuma wo ye wa yakayaka de eniema ensemfra ene odi edi wo meka cho na nwumre se ube free mu afree wusu bebrebe ya wosu ni nyina no ye ka cho se wo serie bre no ebeba eni akire wodia ne se obenya abotre ne ntoboase na watwe wono asafo awurade na wahwe nkonimdie ya wode ebre wo na wahwe nkwagie mapa ya wode ebre wo abegu atamfo ani mu ase ama onkasa no wasa ya dansidie anasa dansidifo sa de ama wo ofo so be ma se eduampo wani da so se yetwa no so obetimi asa afefede a na Bible na kira ye se otini ni behwe asem prenso na ne prenso so no obesore agya ne na so de a ema bibia mu wabem wakwa adwuma mu yayi wodi ya when we are school so many years what application letters we CVC nyina wo de aka ho bin so no yemfa ema wabam mu ene na ensu ato amadu foche ne hu ni mfaso o wa abusua mu yayi utotwene yemfa wo nya hwe meka cho se pe baba besi ama won so no du foche ya fra wo se japa ye ne akon ho ye to amnika aba ba hwehwe wo ewo nwura mu ofo so be ma meka che wo bia wo tie ye se ade den fichire da ko be ye nipa bia meka se wo ne wawofo na tie wan kasa no ye yi wo totwene ewo abusua ni mu wan kasa wo ma me pa wo de wotan na ahya odo ya na wo se wo de do wo na na mu emma wo ba mu wa ye mu sa wo ye eyi ebuo bia ebetimi die wa ye twiase bo no da bi beba wo be twiase bo titi abusua kɔ ye mfra meeting mu wo be hu ye kwa na ye yi utotwene make sure a day will come without you no meeting can be held eti kwa kuma to yam te bia wo mu sa bre ya ye kasai no enka chi ma wono asafo awurade wo se dakoro nani so mfiapem na mfiapem yo no asafo awurade nani so dakoro ede ene wo haw ede ene wo amane ede ene wo tete ya wo so wo ho ache ebre no ebeso eni akire kula se wo nya ntoboase ede atwe wono asafo awurade a meka kira wo se enka hoda ebre ne beba de amaw ne banso so a ebe ma wani gie no abro so abeye ne monyam hye ede amadan da meka se ye hu gold a ye ne de akire yire na sa na gold beba aba abeye gold no e fa process mansa na the last process o be fam no e ye jamu nto fo so be ma ye fa janim na oja na chi no ye be bra ye zoom na ne monyam hye aye yankase ye de na bia kan no asafo awurade ma me fama no sia na me nua me ma no mra mu bi me da no okay the nation's uncle se o pe biasi ama for my head na insubeto ama for my yemre
Enumre wo PBSO. Ama for my head na is you better. Ama for my head. What I say gospel artist Joseph. Joseph. Ne nyom ba kwa me pepa no. I say enka chi da biara da ene na opesi na fom ayedina ensuo bi beto e wa abrabo mu no so wa hunu pa hunu sutobre ndi oni pepe bre ba ya no opini bebrebe no sutobre ba ofele ba na pe ba otimi gina no wani da so se ensuo bi beto sa amre no aniema bedane ndi ya no nkasa kasa bebre ndi nyumwe da makoma so pa na ne wa futusem no nso ede akofa ho no Fozo before some domosuko no papa bi efre Edward na no me kana asem kire Mr Edward wa tonsu dem ka some de me ka ni si ne de ne to emso ma fere no a be se me hunu ba bi aya koduru enne na obo mama ne yese o makoye ka no ba ne ho kani se opemasem na ohwe Asem Mpe Nipa du afaka no nyamishan yada mama si yepa Oga sanya wano seme mbere na asen wa pemasem nyamishan na onye ne kesi oni ni kunu nyina Mr Edward na ne yere no nyamishan da na me ne ofusu akweseda wo say ya obeko kama pa ne ba ne kama osem ko jawo sa bebe ofusu epetimi si wa brabom ba bibiara edu onipa wonim se ba bia wugina no betima afiri ho no se pe ba ya susu kombreni na Joseph nim se oda afiase de eye ne pe na ba na ho kire biremu a nya ne ope no ba no wo wani da so wo awrehemu se etam wo kam obepia afiase na niam foforo wo nanim because awrade aka bibia che ne da yesu mu nti no na fiase da no nkompreni bebrebe ogitum ye nyina Bible me tia se ntwato so mu no nam koy nto yo nipa nko be kasa bebre na enso neduafo na da afiase mpo antima nka ne hawa nche omummom ena na eka ne ha omo ne ato omo no wo kire da yeso ase a kire omo se ebire bi beba mu be firi ha se eneduafo no mom firi felo ahimfie na omo timi koda afiase na ebire bi ba mo se de Joseph kan mo sa akɔhye omo nsa eche pan no de a Joseph timi koda afiase nduro mu na ebire bi ba mo koye prime minister de a me ka tro se ba bia wote aye tan wani no adwuma mu aye di atoroto wo so no enipa ka ne omo pefa wo ho no wo se de akura ye nkofo ahi no obi a woni ne ye adwuma asabe wo somma obi a hunu se wo som so no nkwanso nani no fa hye wo mu na kyekere ho wura se ebire bi beba ubefiri sa ate bianim emma ade ne intimidate wu emma ne nka wo nhye se ase nyeyie ase hwa na wo beka etam wo kam wo be sori afirim ma bonto yem na kyekere ho wura and why you quotation preach you kwa sori ache ba na se was ya ma o Bible quotations di preaching ban unze materials for adwuma se wudo man so a omo ya adwuma pa tamana wo precared kiss se money nyina achi uda so ka quotation nyame ya de odi ase edi ya ka tro nipa bia wo tie ye se e wa brabo mu no ba bia wugina no anka hoda edi kyekere ho wura bon ho so solo waka you move forward and you get there. We are going. Heaven knows where we are going. We are there, baby. We just na wasi anya no baby for froko. Chichiro hu resa. Ena na Ghana setena nko ye ma uni kapre nko fu otu kwa okra kondo. Me ka tro za chichiro hu re tam wo kam. Nya okra na abebo nkrata ho kwa. Ubekọ abrawani na ho so. Baby atene nyene chichiro hu re wo ho. Ubekọ baby foforo ye. Na wo re kura afiri se wona na wo amanie mu. Wona na ntimi ntoma ahunie no. Wona na meme brofo so na na me brofo so no. Wona na de ni pe pu be hwe sei. Satan no beba. Chichiro hu re wo wiase emane ma bi ha wadwene bebre mini aba yisu Joseph abakwasem abrante ne ye defo ne ho to no wo sere da bi odidi ne yire so ye okay na se eten yakona awurade ama ne ho kwan adwo bakwa ahohiehiem ba ne yire be ka kire se dumi wo awurade onyankopon se de ma dodondwiefo kasa na wo kasa ede ba ye wani o accept ne owom condition no owom no na wo ka kire no se enka hoda ampa Bible say Satan say ne ma tutu de ma Joseph emane ma ko to de ma Job mani makoto te de mano ndidi na wonnamu a ayo se beka ho okọ adwuma bi apamo onya hwio bate apamo enu ndi ayo usuru school mfonso obi ye otim wo waye ne enuru sa ye yiwadi obetina fi bia na wo hyebere nye school ti ne ye pamo se ye ntem besua mawere hye na wonam eno so a afi obo se first lady o Ghana na na hye ne mawere na obi se babe shop nya adwuma
kosi say akwa bi a wan ko school starting say akwa dey atru so na ye ne baba apart from no ni obi abiem ansa na wo mu say adwuma na no say nya adwuma no uko school kase ye ba say dey obi se ba nya adwuma to say ye Europe so tumfo say tu asalati say we na yi meti entibitua ne kai o mera fie meyi ansa na wo say adwuma sua no school nka won kura to mere bi a eye bibi aye obi se ba nya school kosi say ye papa na na dan kwakufu ado na John Dramani mama na me ama de nyina cheda etu so ne say wo ye me baba wo kan ni efa tenafie we mu na de biara da brafie beyi me ne me ma ansa na wo say adwuma sua bi so ye mu ni kwase a ne awom bia me ka tro numere say jiwodi na tire say nipa bebire kase yo no ba bi om ni kodro mu hia obi na president won so wo kwa atwikada enye driver ni bi osua ka atwia na de ne koy okay ntimidi manu asi se producer be gumani ma se dem ni manu asi okay omna samwa omna samwa ye kuyeni so be ma ye nche telefone ahwefo na menchia me amenwa ba ma me Sarakuba bebi obi amechia no the God's collection amodjo na pram so hin mechia ofo so be ma ene futu sema no ejama na oma mienu nansen me hwe TikTok me tia sem bi opem so ka kire wo hene bi osia sa sesa konwa me de ma wona we dai wo de bo apo de se me gia konwa ne firi wo nsem a ene so be ye dai baby opposition bi a de wagina a na wo mu nipa ebeti me firi wo nsa ene de fashion wadwen mo sa baby a officer obi ne peja wo obi ne di wanim obi ne sebo bose emanya opposition enne onfunso obi a wo ye yentu betima kwa akotena fie ofoso se nyankopon pa hantan e wo kwa be ba nipa ya na ye refi edu mebi a position bi a nipa bi wo no ka hu se wo betima firi ho ama abaye mobo nipa bi predodo kwa adwuma bi mu nipa bi pre beka se wiase nyina ye mfama no ofoso adwuma ye beto mpanifo bi a ye bo omudin a saa time ne wo fie ne wo ye papa bi a ne frɛ no sebe papa ya mo ponko sha wo kasa si petuotuo we ne wo wan eno mu nyina adwo ma home do be konso do be crash wakra te du me bi a position bi a wanya tobo na wo be ko fie wonka ho do me bi atumi bi obi anya wadwuma mu nti sese ne akora ne bepa adwuma no o ye ohia ni babi nti afa ne nya reka hu se director position akuta wo no ebedu me bi ne be firi unza dia ne wato wo nipa bi de noma bi ahoho mo ho amofo suo sese ye mfa wo nya hwe special no ma de ne agya ma de ye kura de ntina ne ayiram to bo position betu ma firi unza yakwa amayo esemu a ya papa John Dramani sha no ye president edru mebi wo kofie koje na home ane ye papa na kufu adon so aba onso aka ne mleka ke obekọ ititumidie bi a first ne atwa salute no eso bete unya ne sa biem da position ekuta wo no e wo adwumam position ekuta wo e wo fie position ekuta wo bro no so to obo na nka hoda obefiri ho ye kan ye de ba sei enoma ne ye mienu sa point na wo kan ne gina mienu ba bia wo gina ye hye wo de anase ye hye wa yakayaka de no kan hu se bedroom be binyame betuma pagya ofiri ho ama nso aye dai wa be ye hero ena wo adwuma na wo mu no sabin prede ye tan wani yamfa wo nya hwe efia wutimu ni binti wo ma sabin pre wo mu nia no kura no mapie ofoso du mebi ahomte ye wo fere bi wo ho asebe ne tenant no do wo sika pa yenka ne masem de woni sika no sebe prejudice de bia no nsem woni sia ye se ya tama ene koyeye mesrew wo ye landlady mesrew tobo the bedroom mebi nipa na wo ye ne sa no e bedroom mebi enreti me dane onka ho sa ofoso no mebi areho and that topic where jama reho no ma bebre ho chese dru mebi a nipa bi a se sabin preda wo adwuma ma obi a obon ho mo de no kwa ne dru mebi a yetan no obi a wote bro no so ode ne ho ma adwuma sam no ono kwa ne yetan no wo hene wadaroma ya ma otumi na otu odu
Nana say ya untimi mfa wankasa wakonwa ensa mfa uchi ne enti nana edume bi opposition tobo ahiafo ma no mo nka wo sa da bedume bi sa akoda na sebe wotete no ebedume bi no so akwa de hye e wo baabi sata nana bi anu wa ye mre eti sa no ma ne mienu na na wo de aba no me gina wo ma no ma mienu obi a wanya ne ho ne wo mu nipa officer obi wo kura no fosuo sebe wo na wo bua no ana wo nwia pa no wo fiti ya pa ne office why ni tented wo pie ya no hunu aka che ne bodyguard ne ka che zemini wo dume bi atimu se nipa akọ no wai ne ka si ho pa esi woni wo to bo ase wate ebedume bi media danadane ye won krofo bi na me kasa ase mo fosuo tama mu ko suku no ne wo bi wo ho anon ne to aduane ma sa nipa ni di enatene echiasi ewo ho de dume bi a opposition awo mu no obetima friunza susuji hu mena ye won krofo bi a sebe satam na GBC 1 na GBC 2 nye won krofo bi a no mo kanus nye won krofo bi a no mo kasa satam ne ebo mu din eno mo we ofosu bema baby akwada wo hye baby ohiani wa wo hye ya ye tata wo ye tete wo mesro wa wo ye sa ne wo tie futu sem ye jai wate ne bedu mebi no baby position wo no nipa na wo tata no ebetima tene yankopon ye ne no ma bia nipa da se ne wonti ase da enti ye besre futu sem ko obi a bitwa ne mienu wa wanya utumi a wodi sisi wo betobo na utumi ne betima firi wonza wa wonso so no man koye ye ta wani no wonso nyankopon betima left o ama nso abeye nipa titru eti edu mebi a yesre afutu sem wo yi obi amfantu nofo ofoso do betie do ntie de onko danim ne nyina wa dase okay enuti ena me ka chiro dede bi se na nyankopon wo kwan se no ogi izan tamso nanso so na ebre no enyanson anuti ena futu sem no kra ka me stress kra ebre no enyanson ye anuti fa akon wo ne mu hu abomfia ena se bre no so a wo so yo defo se de no omna samwo ka no obetumi asa afiri ho efiri se ho nye wo dia anuti ena nwumre misrimfu a mu hu won no yensen hu won biem misrimfu hu won hiamu no wona ye hu won wo woni je brem no duru babia ye hu no sa biem o it will turn, the table can turn at any time. And it's ya yantu ya buwas ni hwe wiase abrabo ye 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello yeah kama pa hwani o Praia magazine. Nipa yire moduo. Assemblyman sister na eka sei. Bu amanfo nyina ho ye. Bu amanfo nyina ho ye. Mo yo shamanfo, mo so mo so asa. Say de onua be manya assembly ko ye yen se dan to nka. Na we na te wa ina ire di o. We need to case. We need to case. E bi akomabo. Emre besu. Oh, so ma dibem. What me ditu? The accent do. Okay, obayinti o. Bese emre besu mi asesa de mo kana na asma mo de aba no. So me ka se to aso bi e no. Ami to be said. Fa ya nya mani mo. En atene. It is a be a no be. Wa mo ni e bi. Emre besu mi asesa. En ensomo ontomo kwanem yumedi ni bia na mudi no mi firi so da bia na wo so da bia ya men kamo ho la be mana na kwa efika no ne na ya mo ma fa wa wo se vitamin nu odai mo wa woni bi ni titra fa titre no woni mo na ho no, mnasama. Hello. Oforisuo be nei. Yey.
Papa ya boko die. Kama pa. Na omna samwa mo felumba na naire obia hoye. Obia ho den. Bedo ba de na se eskebola na mena hene. Okwase na mekase free. So na be tso. Papa nyumede nyamisha mwate. Aya na mewe ebinumu na se akafani nkuna so mu so ana omo ya mesere da ko to se obi ete ana ko to kama da pata so a enyo bi ne peja di si wa no an ka se wi si wo ana wi aso en so no o tumi enye o nya enkosi awie yo ya insure to ama ko ma ayemre ya emo abeba ama okom atuan ha o etie na yetie ma yema yakra enyi isante ebre bi baba yebedide ana ebi Oforisuo we eskebola mo nya manya duma ya mega mo. Okay, we free eskebola so boase. Hello. My volume not come from my episode. Hello. My volume not come from Mr. Hello. Baby, I'm free with you. Never show me a free data. Okay, so free data no. Never shine. Yet your mammy. Anyway, with a master minimum of a boy of my gun. Any attempt mine. And they working conscious what can registration. Working legislation. Am I a coma? At the city, Nipanin will be a city more canoe. The men are Montomoso in a film. In me, Masawamakan. A bomb pie in a name, and the sun is far my none of you who in Neno, a chain bill, you will be a will be shame, our limo, a selling of dear, you can indeed about Amay, and a sham. Okay, Hello. Baby, I'm free Udin. What is this? Udin, baby, I'm free. I mean, what? I send you. What's in you? Because I was sitting here. Now, didn't they say, I said you wish to know? I made the connect. I didn't hear. And then I made so much of a many but now so many years. More to where could be a butcher. Of course, yeah. A coffee bath for the now. Just say, the oil who fell crow of foul. Just a sort of a character on the crown. More day. Not to me a great. Oh, Konami in my back 1 year, I can say 6 months. Well, we are not 2 weeks. Oh, my God, will be here 2 weeks. I don't know. Or Pentamako. To say, catch. Said the more canna. My noise. Okay, maybe about your friend near Dinkomawati. What's you? I know what to be a good. Why? If it's a bedroom baby, no, the woman in there, what you know? It be a member, what? Okay, hello. Official Bema. Yeah. Good evening. I don't know, mind you any. I show you. Omuna Samwase saying. I do have a meeting on carry, can you walk on your call? On Cassia. My mention direct and I mention Hawaii. I mention also so. Okay. Anka said that you know, Mononim say, Amen, you know. Anka ho, Mona Samwa, Anka ho. I brought on the priest, I brought on a bono, you know, say a cuckoo dear. And so the dear Albafra, Quaco Drew baby. I was sent cow trust now on both and I see a Jew. No about the top from say, but the man in go up them.
Emma Emma Bibia and show so and Carol, Ebi Amanyame Ede so wash, I'm one who did and I say, yes, one who did a crowd into no say, I practice a crowd for my and Carol, there, you won't quiet just in quiet. You therefore, Andrew, I'm a master one, and you. That's it. Okay. Hello. Yes. Hello, Amono. Udi baby au free. Maybe I Miss Rosie Mansoda Sano. Okay, yet you. Monsieur Aboagye of Lumba. I don't believe that and wife a papa. Okay. Of Lumba wife a papa. Yadama say any a futusema or the other. And it's true, and come my yes, so if you know, then I miss Pija and yes, you have a time. Yeah, you need ye now. I threw the Domiana, yeah, Papa, yeah, and time. Papa, you're over the Yanias, and baby, Namifa, you free, and never naturally great now. Need you free. Now, how I hear permanent, you won't say, because the arm wire was our panel. Yes, it is for force our panel. Who are in your position, who will do and no air handle. Looking at position, and honestly, a position, as I will do a form of. There is a self I am what they say. It is a David. Any Jonathan young for fun. Jonathan, who yet, let David be a community, or carry no Jonathan. Now, on my farm, no, so bound for so, and Jonathan before. I'm going to be ready. Okay, I had a day of Freno Enina Bessie, and never to some now acquires already and Denu Kusikon. Drew baby a bed, drew baby a head, dead, drew baby a boon, dear, you know. Nanini muno, and I make catch on Nesse. A yet dena, Fakwa one onkao, and your man bet me as a sa a bribia, and until some is room for a moon, nano. You whom beam, and no any of free Ezadot 1413. And let your foot to your day a bremono. Ye 10-2 bath for body tabem, and the enumere ye namsoro, ye sigh and am from Bafo, ye bako and I yet your queen way, and a Sompa Asem Mpe Nipa. You will be catcher as Santimine, you will be a tre as Santimine, if we are Semena and ne enumere, you go computer so the embraces here, the wabano, when you are transit. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beast Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beast Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beast Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beast Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beast Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beast Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienye pa enye brakasa nko nuaban ne nhaban bi te se kwunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopani anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to King's Walk Heba ni Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Heba ni Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu mu agiatum Yako na yedi akoyanim weni Sompa Asem Mpe Nipa no eye 10-2 ba for ye baba boyel tabem emraso dodro no a na etwen yen se omubebe bibi na omatie na mu afutusem ani emu abakosem yiranda
omafa abokotodwem de abo wombra Asem Mpe Nipa nko awo ena benya so o Asem Mpe Nipa nko awo ena benya sansem wi ebi ewo so ma me memo akwaba Pacho ya eja batampa bibia abokode Pacho Yesu adom ma me udin de sei Pacho mi din pa de abraniwa ani wa firi hin na baaye Pacho mi firi atwomamem me pacho ma me de be ne hawa o se Asem Mpe Nipa yebetumi aboa o brani mu kakra ne kasa gumma me pacho boko ade ha me aminim se Sompa mbitimi aboa me ne se meni bi kunu ware 203 be ma ye friend say e ma ne de Joseph Kusi Anan wo firi hin wo firi Cape Coast na omo na cheso ye mfantini no ke enyo enti ebra ye ware ye no a oma obi be ni nua ba ko a oba wa nya ma ye ware ye oma ni krom ni na be gina ho ene ye ware wie ye me ne papa ya tena se a Erade adom kakra akra nti 2014 mu ho no na papa no eya 2014 ena papa no ye de wo yare ye eja me ni nyina mete papa no nchen me nkọ ba bia edi mu 2016 so sa ene ko so nti 2017 papa no be yirai oba Kumasi he ya opampa so abeto ade oba no ba be yirai be na oba yira Kumasi oba yirai ofiri hin na ba ye oduru Kumasi oba yirai ofiri to ase ene bae ene oba yira ho no ade no nim Kumasi papa nim Kumasi pa anade na si ye o yirai me pa cha wa ye adwuma wa tena no ma ye adwuma mre bebre tu nim Kumasi ha osi ho no no papa ne so wa hunu kwan ofa so a nkofo bi de ne tena ka mu na omode ne koye nti ya hwehwe papa ne hwehwe na chese yi hu no o hwehwe no bosume sen na wotwe sen fidido sen na maako enkono na yete nka se wabepie Cape Coast na ne ba panyini ye frɛ no sister Magi eno no kora frɛ se da bepie on tie de ko nkawe police station nyina ma Erade adom wode be kan ye nsa fe papa ba yare ne koso na ese ade chi se na omo ane mema ene ma ba se omo ko han dan ye ma atwema memu enfiri to ase ne mra atwema memu ho ene eja ye de ba ho no ye 2018 ene ye ba ho ye ba ho no ma enkofo afede na chesa mi hu de ompese omo nye se ye sore kura na se ebia sika na ye de ba bia je se bia bosoma ni bube ke fansa na omo de aba ni nyina na eja na me na mu so mete papa no ho enam say yare na ni ti nyina akọbọ ho ne ade ma ekọ ne surgery nti ni nyina na mete papa no ho bosom be nwotwe kwa na mentimi ntua na monko ba bi ebi wa bosom enkono obi amma na wa ma me so me mu a mentimi nko ba bi a eno ansa mete papa no ho eja da bi emre bi kakra na jesu obi ani ye nchen ena mesiesie papa na bi na se me ekoto ade nti me ko ya me ekoto ade na me free ho na me na ne papa no nko na net me ne papa no nko na net okay nti me free ho na me ba no me ba na chese me ne ba Reverend Francis Kofi Anan me ne ba oba bi so for aso de be oya so for o se aso no ko ni din ne de anu de metimi akam ye nto aso ena eja osofu bi ba nti oba ye no oba be hu na se me kasa yi kakra na papa no ehwo na nya ade a obetimi aye na chese wa ye yi kakra etinu mo no wa ye yi kakra ne sai me pa cho na chese wa ade ade ahye no no wa jana na kakra enti eja enumu na eja me de be ba ya na me ka chom so mu nyina ho no mansa na me ye papa no ne hu nyina eye ma no na eja mo so mo de be hwe no enti na anu ya papa yi wu ye eye Easter no mu 20 March the 24th ena papa enti me fan se ma me o yare da ho mfie sen ko se no sika yade asemi a kafra no jane na gu ne ho a pepa na chese wa bre yi pa o yare for how long o yare me fan so o yare be 7 years da form nko a abusuafo ama abusuafo be hwe no Pastor Kofi Anan Osei Nipa be hwe no no amu nso ba be hwe no oba ye me nko a no beto me wo ho na me se ko ba sa no se papa no wo mama na wo ye bema na untumi mpagya no no ba besia pagya no obi ba betena ho chen na wotwe bi so obabua pagya bi kura ma no na kakra no mo kofa ga bi ba nso no ba ye bo so me miensa mo so untumi ntana ho
de almost ti hu ntimi na wo montana na on de ogya ho ye hokoye nti ono wokoye no akire na omo so fa akwan se ne eye 2021 no bosome edunu mu e na omo ba so omo be fa papa na akọ na me kra ma peja na ma bra me yare nti omo de papa na ekọ kakra na me se da bi me mpene mo fa papa na nkọ nti me ne omo kan ya na chese nti ase anya adwuma no mo frefre ya na me se na ho na ma omo kwa me fa na papa Kofi pastor Kofi na so aka che me se omo ba ma me mpene omo mfa ne nkọ eye papa na busua oye papa ni nua na chiri bab na ya senu nti me ka bia omo se nti me fra papa na menya no me fra omo ankasa nua ba akon e fra ni jo sofu jo ono so na menya no na chese de we ba ne se kwa no mo de papa ne beko no mo de na ko di 2 weeks ne de na ba na me see you 2 weeks ne me de menti mi anko bi ta mo be fa no no e hon de menti mi anko bi di 2 weeks na me ne bla ba akon o ya sore ba na me ne ko se ye kwa akohwe no sa pastor mbie timi na antifri ya no ye fa kai ko kuro no so ho no mafrantwe ho ye koduru ho so ntimi ma enipa ma ho no ma ye de kai onya obi ama na me fa ye nkofie ye san dan ye ni esan ba fie enti o ma na me frefre wo mo a wo fra ye mfa da obi a ba frɛ bi anya de obefie wo didimu awurade adom na eja ono afre na me se mpese mbe hwe papa no na che so mo de ne ko ye no na kwa afe no se bra na bra behwe na eja me de me ko ho na me kokko hwe no me ko papa yisu je se on tene ho ase kra o ma kwan ma ye nye de ye ma wa so me nsam yenu ba o se me de be sene kwada nam de nya kwan nko no mo nso nko na eja me de me di ja no ho na ohu sa no wa feel no o ma wo ma me ma no sa nti me be nyina na ma me ne ko ba sa no wani antete kakra me ba jo misun nti ehwa na me de me di ja no ho no mo na ye de bai ti e ba ya ye na anu ya sa afia yo mo bosome miensa e de to so aduana aduunu nan no ene se papa no ye de odi firi ma de ofre o ma o mo mfa ma me wo kasa wi anye me de say yes ade owu o ma mo wa mane owu ya no me pa cho o ma nka nkire me ena o man kan kire me asante kasa no so aso bie pa no ani tie de o say yes wa firim na je so wo mo amma wa mane o ma mane enti papa no so aye ho ade aye me ho ade se ko mbese wo yes o mbese me enti me ba enti o ma mane no ena me de me se minim se mikunu na wu enti se no o ma frefre phone so a ono pastor Kofi na frɛ me baba akon e frɛ ne Nestina wa frɛ no okay o ma frɛ phone so a yenko ye ho duro 3 here bus center o de ninu patri ko capsules ko master no o de bi abadwa so orofo kokwa duro pa na yepe na anwumre ne de atu ko ase koko na pama tro untumi entena se orofo koko adi nipa binya ama wani kura efra orofo na yo ho duro wate koko na sisi ho no onuma duro we bia wodon safa so abun se propro egu 3 bus center ninu patri ko capsules ko master no de abadwa so a ye kamfo ne de ama kokolina ke ba dani heba misi heba ne Dank neko pewito 0546107107 0546107107 orofo yenko 21st Kennedy sciatica expert na yenko nekutu sciatica yade na se sa sciatica no yade bi ntrim yade abrohu ye papa eso sisi efa usiri mu na akokum na watumi enya ayaresa every 21st Kennedy sciatica orofo na sa sciatica na meka no enkosu na se ye pa wonhwe yi obeka so bi ato adu ana se watia aduru so ye pa kuma se hwa overseas 21st Kennedy okwa ho na behu wo mo sa na enkan domi market obehu 21st Kennedy wo ho enkranza techima 21st Kennedy osinyemini 0540311311 0540311311 yakon kope mizo drink ni bi enom mizu orofo ebeboa ama ho atopa na 5 chimiza no so eka ho courteous marketing agency wono ele di mizu abadwa so fa ko ye ton drink ye bia wo kwa mizu 5 chimiza ubenya bi ato na ni doso po ni duduom ubenya bi ato ewo 21st Kennedy manager Daniel eho na wo orofo yenko abawa wono wo Anomaji post office ibenya mizu 5 chimiza ni bi ato na search enterprise enso ewo
abinchi one VIP car park no na edi enhwanimu yenko ne yenko tomizu ene 5G meza ebebo pa kwa Company Limited ewa Poe Mantemu Eastern Region yenko ne yenko pebinto KF Kinju Enterprise ewa swam heya oni nom hotel ene di enhwanimu orofo KF Kinju Enterprise no opamangwa brosenim eho ena wo yebenya bi ato kama pa na yedi edi adwuma aponto ne abadinto no ubenya bi ato kama Express Group wo frew Express Group se wakonto seminar fa bedano ebeboa wi papa amanyoma akonkan pa orofo Express Group se ehefa na apese utukwan ekobroni krom Canada US UK Australia ana se hefa na apese woko Schengen visa no nyina da aye ready Canada se o se ho ye hot cake papa a wo de o manfo do no a eko kusua de ne binom so ekoko ye adwuma orofo wo se meka cho se Kumasi Accra tema Islegon takwade sunyane tamale bibiani ubehu Express Group ewo ho yenko na yemfa akontusem emfa enkonkoko dano 0249000448 0249000448 Express Group ono eneseme kasa ansem we emfa enkyere wo orofo yeko na yakwa ye pomden adwuma na yempomden adwuma yakwa ye no orofo duru baabi a ye honam afam no wi a afei na ye spiritual na spiritual ne de hem Prophetess Abigail Asantoa na mekamfo na media amanfo eyesunsum nyuma omanfo ama usikasem ayebasa wawade sem ayebasa akontusem nhunu so wonko ada wokọ ya visa no yemfa maw empo passport no kra no bema ne da so ebeduru ba bi na akwa dane oba na usikasem so ato ape enye kra enu ntina Prophetess Abigail Asantoa se men kancho se for wani eche na so ye na so dem hoso de nyame enwo sranka sa ho so ko ba na pa yo new site eho enwo eho ene nyame ma nyame ma na oje enso ebeyo dia na Prophetess men kancho se eba counseling no a eno ho wonyi sika bia wo wo se Nyankopon de ache ne kwa eno nti wo so brei na onfa enche wo kwa eno nti wo se men kancho se obetumi no ma ba besom kwasiada eno eya no pa no nkron kosi awia donko eno eye kwasiada na ebrada no so eye counseling sa counseling no eno wose yen kan chiro bibia se omo fure nyina wo mu busa se yegese no dabi ontumi enton nyame emfa emane nwa dasani eno tubra na nkonua bia so bia no ontumi empapai no emfa ma wukuo na wosom sa ene fiada so anopa no nkron awia donko enso wo pon efiada so no ano odimpa eno ti Prophetess Abigail Asantoa se nkonua bi daw so dia ene bra so ko ba yampa yo new site eho ene nyame be nyame na ne ma so aye ne ma 0243 263 899 0243 263 899 yensi subiem 0243 263 899 yanko na Prophetess ne pa owo edema adasa no yanko na yanko gibi na enwoma enkonkai kama mame yenti o what's edion ti because why then because so ene papa no etena se de na me ka no ti koduru baabi no na omo ba se be fana kwa me gime ho baabi enye no o ka bibia omo nte ase ede ne beko ampa omo de ne ko na me se me ko hwe no me ko enso amankwa omo ama me fa me amankwa hwe no ti ofrefre ya metimi ko ho na me ko hwe no na chese papa chenchena woni ye beba ene yesun de no kwasem osun na nso ni nyina emo no eja no ho ba afi ye ba ya chire no e be franko fu ya fra omumua ena eja de didi mu ayato madwuma mete wono ma na anu ayi da se de meka asemi mete so mo frefre me so me phone ma ko ba bi na me ba ahomachi na akromfo na je me phone ni nyina me pesi kuta me nyina efiri me nsem entina se Easter 24th no wo ma fra wo ma fra wo munya obia ena eja me de me kwa asore Easter da no na me kwa asore na ko mo pawaso se ukunu ana wura firim me kunu afiri so na wo phone ase na me phone ni ho mo so munim ba bia ye wo nti ho ana eja me de me kwa asore ye pon asore na nsoro mana ka je me se ma atena se ne ye ne onkasa ana am se me pa cha de ba asem mo betena se se dawu am se na dawu na me ti kuro mu na mente ye o mo se dawu na ye da na mo te ye no so sister bi na o mo ne ni ko hia ye oni jo ko hia na jo ka che nso o mo afrem na o mu nyame na me si yo etimba na me ko to phone ni bi kwasi ada no ya mo ibi
eti me to ya no mo hye ase so omo ye de omo frefre to omo frefre na se ya ne akam akam no no kwasam se me ye wo yira ya me ho ade muntimi enyina fonsu na monye de mo frefre me emfansia yi eti papa no eye pastor Kofi Anan wono so frɛ me kan sa asɛm na ye de ekire no me hwɛ wo mani ma na wotweda no wo ma ama eti na wotweda na omu die na ye pastor Francis Kofi Anan eno ono wode wo abusuan ne kɔhye dem eno o ka kire abusuan ne se ne papa no oni yere na no kwasɛm ni se papa na de oya abusuan panyine no ono sese no obesi sume kwa wodina sese ami hu no ono no eba ya oba eba ye ono wo mo kasa no ana papa ni busa se na ade baba woni yere se no so woni yere ne papa ne de woni yere eti abusuan na akwa ni nyina hu se Kofi Anan no na kan sa asem ne chomo se wonya de woni yere nti omo ba me hwe ni mu me hwe na wotweda no ko bi na wotweda mpa cho omo amesi nti manko wankɔ na wotweda no wankɔ na wotweda ni ɛno omkɔ na ɔyɛ ho ade no abusuan nim so ayɛ ho ade ɔmo nim pa so ayɛ me ho ade oso ɔmo yɛ deɛfo ɔmo yɛ mfantefo okay akamfo ɛna agame de me de te wa nti bewi na papa no pastor Kofi Anan Anan no na ɔmo papa panyine no ɔmo papa nua kuma no ɛna ɔno wɔ baa mu eti ɔbaa mu no so me ntimi amma na wotweda ni bi nanso meba meya ma ɔmo ayɛ aba abɛse ti papa no ye de obebia obeba na obi nso ka chanzo ono kra ne se papa no woni yere na ede na mo ba no abese ye no mo nso digya ye nti poster mo ye eniema mo ye bia no dinim me ne papa no nso ti asore nso dinim na ene se me de be dan mo boni ma me one papa no mo wo ba me pa cha oda bi waye ho ade me pa cha waye me ho ade abusuan no ya wo so waye ho ade waye o mo nim ni nua ayene de wonim pa na den na ne ma no enim se mo papa wo yire na afo mu se atwa mo se papa ni yire ade na no mo ntam te sei e pa cha me no mo ntam ni boni bia no kwasem pa me no mo ntam ni boni ya o mu nim trododododo pa se papa na yire ne me a wo yare ye nyina me ne papa na te ho wo mu nim pa ba je papa ni firi mensem so o de na ekono akodi 2 weeks aba o mantimi amfa papa na ama me nchen bi mu afede owu ye kra nso so o mantimi ama mesemi o mu nyina ete wono ma na kasa ayi so enframa mu se papa na ewu na me nsore na me nsore nya mabusu ya na me fanto mangu me ko ho na me mra me ntimi nkwa na sa tisi a me no tiwe poster o mu ye nyina no udin so me pa cho an poster no o medin ne din be no m de ahye so o m so oni yire o wa medin kra nim eya reho sempa o bidini enti abusuan no papa ne ware abusuan ne bai papa ne ware me ni nua na nka eso oba no wo se ni nua ba ko na nka obefiri do ho na ba ni nua na antimi ama enti wo kofa enipa bi te se mefa na se ye won ka awie na Cape Coast no sa mine no ho no na ofiri ha na ono ne nyina na te enti okofa wo no ena odi ni begina ono na yere na ma no odi beja papa no kwa wo last year ayin mu na chese papa no akasa na busuan twotworo mu two no na busuan fo de o ma ama bra wo ye ho ade no de o ma ama no okobo o ma mane me pa cho obo o ma mane me kro de me kokuru mu ho e de me kwochia wo mu nyina na de no obo o ma mane no o ye ho ade o mu ama wan kobo o ma mane se eno de mintimi nya no sanse e ho mre no papa na ne wo montam asema ntimi nyi ni se so kobo o ma mane o so o ma mane o na mmom yo ya ware wie ye no wo de me kokuru mu ho eye saa kepkuso no mankwa na ho no wo de me kokkochi abusuan ni nyina asa na yiri ni okona o show ring fefefe me pa cho ai na papa no do kwa yiye wo kuru nso pen me pa cho ai aya asemo tina wotweda wankobi awotweda man ese sie no se bibia si anansakra bi ama na se Asem Mpe Nipa ya mo anwuramu a na ka utna wa ka yiye nso kanko e pa cho so wo ma mesintinga mintime nko kanko he okuru ni mansa no wako ka waro na me ye ma dwensen ka me de beko e na pastor ana ne se ompese enkwara na de omo ye no fra omo nso omo ma o kase omo ho omo nte enti saade anko bebo mpa ya gusen ma yi ka wana to adwena am se me de o ka okuru ni ma no me fan se wa ma no omo nyinyina na omo ye mpanyimfo pa
Ka de wanyini wo mbedi mfie sai. De wanyini pa wo mo sister mageno wanyini say be say 50 ayi di obenya. And I heard you show mbe sai. Di usansu wo mo so e bia obenya be say ono ne kra ne ketwen. Ono mfie be duanan ne akire de wo nso benya. Yes no manyinyi. O manyinyi o mo nso. Enti no mo nim so papa no oba bi ti ho. O manyinyi. Aya asem Okay. Mame pensuo bi no mate na ye ne Obo Heba and Medical Research Center. Yene wo mo enkwotwetwe nkomo simadu so emra se. Obo Heba and Medical Research Center wa do ato adumanu sofo maame dokro no omone no na edi enhwanimu. Orofo yade bai na de ko Obo Heba and Medical Research Center ontumi entu ase emfa emawo media ne research no wo hwehwehwehwe na afu hu ba bia yade no na afu de aduro na ka no mo so ho atɔ no atu yade na so deku na ahoto ene wo je ayenya media Obo Heba and Medical Research Center wo po amantem so wo sene dikanfo doctor mo ba ye mo ye nsenkyerene pa o ene no krepa fi se mo ba ye nkyɛn mafo bomudin wo mo begye mo number no mo frɛ mo ya mo ba omoba pa ye danyamiase ifri se bibiduro no na mode sa yade wo ho purely heba bibiduro ayam purely heba noke bibiduro no edu ba bia manfo bi si enye so no na etu yade ase oh enye easy eno ni tu yade ase papa doctor yenti odi na wo de ma manfo na anwumre yo Obo Herbal and Medical Research Center ibefa kwanya so achia Sompa ahwefo ni atifo ene anwumre na yeka Obo Herbal yene expert in cardiovascular diseases yeka cardio eche akomano enti akomano problem bia ewom anase droben ahodo amoja fm ediafo sane woni padua enumu nu Obo Herbal yakwadre mu ewo mu pa enti problem bia na tmache bia ebeba idasa akomano anase droben ahodo amoja fm ediafo sane ewo ni padua ni mu bia no problem bia ebeba bia no Obo Herbal yetenete enti enanwumre sa wutie na odie eya akoma problem obi wo ho se makoma no ya meti pains ewo inside edeba machi obi nso wo ho ose ewo ho a na ni yemahye ewo ha na ni yemahye obi nso wo ho se na koma no ebo ne ntentem ewo ha itimi bom ken ni nyina eye problem ahodo a ewo akoma no ho Obo Herbal yetu ase kra obi nso ewo ho ne de eye heart attack yes tutu anamon bra wako hospital ama yaka chewo se wakoma no ahonho mentwentwen so tutu anamon bra Obo Herbal obai na so be use some few weeks some few months atiti ama na eden afiri ho enye no nko ene Obo Herbal yesa ewo ho anase yedi ho dwuma ewo ho obi wo ho ose ne de eye migraine eye tipaye pa obi wo ho se me de me tipaye de wo me manum nura ahodo painkillers ahodo enko tutuanamon bra Obo Herbal obaye na so ya yedi abibiduro purely Herbal ebeka sa tipaye na wo se aye kwankro ewo so no ebeka na ma na firi ho ode eye typhoid ene wanum nura ahodo typhoid eka no ho a oyefu ebeye o yasa daytime ene anadwo nyina ne eka wa anadwo a obetiatia mu sa wode eye ulcer ene ulcer kom di kakra bia bue obetiatia mu udidi wie aduane eto yefun ni mu so a obi wo ho se aduane to me yefun mu a na me yefun edwa me ye me yasa tutuanamon bra Obo Herbal obaye na so ya ye de purely Herbal ebetu sa yare no amana firi ho enye no nko odie eye awo problem obi wo ho wawari beye mfie du 20 years ontimi enfafuru enwoba ento ne naso tutuanamo ebra Obo Herbal wo ye bema ontimi enhye oba nyinsen ene nkwamwa na eboa ema ugina se bema ehye oba nyinsen no odie no aye week tutuanamo bra Obo Herbal obaye na so ya ye di purely Herbal ebeden ebeka sa problem no amana firi ho na anwumrei se utie na menka se bia ye mo ya ready obaye na so ya your machines wo ha de be hwe ni padua mu enye se obaye na ye di aduro ene nim de ma wa ye ma wa aduro a yankasa ye pe
oba your machine wo ha de be hwe nipadua ni mu na ye makono no yes ye be hwe nipadua ni mu problem research no potia ha nipadua no na fe ye de purely herbal enye so oba ya metie me ya na ya mu wadu ana wo yefu ye o ya because nyarwa hodo no bebre no ne signs and symptoms no esese enti so oba ye be hwe nipadua ni mu ahu se ebia yafunyare we no eye typhoid yafunyare ana se eye ulcer yafunyare na fe ye de purely herbal aka saa problem no amana fi eno ye mfidie na be san ye de mfidie e be hwe ni enye so ba ya wa unim de dabi eno na mam hu ye hu no saa pepepe saa pepepe eno na mam hu ye hu no saa research no enti se ye mo treatment no doubt yemfa yenim de nkoa enye de emma treatment afidie no eka ho ti emma treatment pe eye conk and from and yes mistake be anim okay yes na babia ya drusi meja ama minua na wakasafa ye prekese powder any ordin bitters prekese powder any ordin bitters doctor ordin bitters no amanfo di adanse o ene de no krepa amanfo di ordin bitters ne de na ordin na kasa ne din ne honam no ese enye easy na se de mo si packaging no so eno so amana ye different free yeah nice papa broni no say e bo heba mo de bibi beba wiase o broni no say I want ordin Abrunino. Is it yes? I say I want ordin. Akoyen senchire ni ama no. Eje easy kra. Na say o no preke na nyini che ordin no. Sa ordin no ne di preke achi. Sa na ma che. Ebojuma papa. Okay. Panipa memo akwa babiem. Ya jaofa. Omsi Brunino say ordin. Ordin. He said no ordin pa. Yes. Ebrewe akokora bi anom won. Bae man bi onum ya fi o ha no asa ba ba beji bi akokora o bisanse adwuma be na ya ma na akokora ntimi nka o se ye nkwara bone onya kan nkwara bone de so hu ade koro akokora no ntimi nka o se ye nkwara bone ti odin no de ebo adwuma pa ti ye de enya ka odin enfo odin nhyase na fi emfa preke no ko adase na mazifo no busa se na sa odin de be na ye okay ofusu odin ya de bia waje wonam se hwe kone kosohwe over tiwere ye ordin herbal mixture na ye de to aso na ordin herbal mixture ne de se de ofa obisa no mazifo ni na mu ntie de ye ni mo am ye adwumaden brefo ma mu sisi ye mo ya be my especially me mema no be ye adwuma mazi nze ye nade peja nade ye nti bomodin aso be nya ordin so nya ordin a e be boawo because be ma de nya o ye adwuma wa adwuma mu nko ane mu be fie so e so be ye adwuma no ye special assignment and wa nya adwuma akwa ye adwuma mu na fa so bi ani so koye adwuma ni nya sika ni na so wa nya sa special assignment no fia adwuma akwa ye adwuma mu ni na fa so bi amba so nti bomodin so be nya ordin herbal mixture na fi wa bobo eno e be boawo ayi you sisi mu amamman no ama wo sisi ni mu atimi ayi free intini adi moja e free sisi ni ko be manim ni na no e be bomodin ayi yim se de be ya moja no betimi adi afri sa na kama na momu so ama won so atimi agira na so atimi abo adwuma ama bibia so atimi akokama se de be ya enkofo anim guase bia no enso enfamanti ye kan for ordin herbal mixture ene de ama be ma bia na se ni pa bibre bia ono so o hwe ye na otie ye enanwumre na de ewom ni se me pato ordin nya be ma nko na enom o ye oba so atimi no ordin ni bi na oba se bi wo fitie ko no ana eya wuwom ana se emba yie no ubu nsa bo se na ba na ekira na etwa onso be hia ordin herbal mixture o ye oba na se oni be ma da yebo se na ahobaye nsuo na mo kan sperms no ye kan semen na semen no asa ba besin was also or natural family plan at least or yeah you know onyem ayo den ne ba de be du ba bi no ahwe ya awodi awo wuntimi ngubi eno ye fre no variances na say eye wa wutwa na no na say ovaries no na ekwan no akwakosinti ama be ma no ho bansu no ana say ne sperms ni ntimi nkom bomoden so obenya ordin herbal mixture so your ba na so ne be ma da wie na ho sensuo ne sa ba ye ordin herbal mixture and ye count for the amount so kwa fiche na so wote yawa e bro so excruciating pains menstrual period ni ma ordin herbal mixture and then you may count for the amount we your banner we see ya make us say me ma me wote so amidwom oti body
wo no e bia wo te tafudom unya atena se awo sori agye se nipa be mienu ana miensa so mu ansa wa sori aya na honam na twetwem wo ye adwuma wie beduru anwumre kofi a obo se untime na obe wada wo mpa no so saa na ade ache bomodi ase obenya odin heba me chebe boa siesie nipa bia ne be bia atochema ana be bia weakness mre ya be bia ne be siesie no ama wo sori ana pa wo de energy sonko ana ho de sonko kra ana ade be ko adwuma so wo ye adwuma won te bre odin heba me cha ne me pa to we enya energy drink na mom no ye di nubra nu tan hahama ne de aye a eboa na ye responsible say be ma wo body na atimi respond to de wo ye bia enti say wo no mo a time e say wo ye adwuma no be mo nya hode sonko bi de ye adwuma time e say wo da no wo betimi so de adama ho ato time e say sorry ya no abonsu no asa kwa adwuma time bia no modin heba mixture emma we immune system no etimi jan na so ma ho ye de pa enti ye kanfo e de amani pa bibre bia so be nya odin heba mixture na afi wo bobo o yo ba na so atenka no wa achie e be ye wo dan still emma e ba sa no kru ne kwa koda na ma ye ekro bi din sleeping position e friend Tunisia was not ready the tuasia na we so the tuasia bi go ba no ono ye den still na no nya tinka nti was na kwaye nsem bebre be ma no so premature ejaculation a wo to ba akwa no to ba akwa e de ma oyere no nti we oba ne be ma na numbo because mun na mo problem ti be ma wo de boy ni anu agya mu sisi ana aba be sen ko bo ye romance abo se na aba be sen ko na ne hwenu tuntutu ti set te ben sa ka traffic mu o ye be ma ba mo de so be nya odin heba mixture se wo erectile dysfunction ade ne pagya ni mu ana asa adwone da ho ntimi nya hwibiem ba mo de so be nya odin heba mixture urinary tract infections uboza jonso na be ma ni mu ye o ya na mu bo pe ana moja if you be ma ni mu ba e ye odin heba mixture ne ye comfort dia ma ho me pa cho bo mo de ya so ubenya bi na afi wa tora bibia ye kama Ghana ha herbal shops ni na be bia be bo awura so odin herbal mixture na afi ni wa kadwamu mo se adwuma ne ma ho prekase powder na prekase powder ne de se adwuma ye ne de ofa ano odin papa se eduro no ya ne ye so edu ba bia na ye san kra twa ehusuro because adwuma eduro we ye ne nya adwuma ketwa ye ma mi bi e wo Cape Coast of ye ma ne bi I think be 2 weeks ago pepe ni nipa ba ko or pressure nipa ba ko diabetes nipa ba ko sa stroke nipa ba ko pe ene ye package we bi ye ma no ba ko 4 enne ofre me na mi ni kuma se nwure ya na mbedu gidi se me sa Dr. we kra mi ntwa no amafo request ye dun ma mo de mane won pa em se ne na nsa se ne nani ena mi hia mo wo adeshe market na mo de mane we kra mi amem adanse ye adwuma anti Mary anwumre ya kra ofre me ofre me onna ne de mane no Monday no nti ye ka achi obia se eye akoma yare se ye mojabroso se wo de no eye sai mu yare fe no kidney issues and as when ya kidney failure eye odin prekase powder no ene ye come for the amount me se yare bia ye obia because aduro no of adwuma aduro ne ye no wanwa ma me no no ankasa wo BP machine no de check e wo fie ono a wo bi na oso onom ye no within a week time no check na de na ba form kra inti bomodin so obenya biwe achi die bia ni ho wo de tobi na nom hwe onom hwe a wankasa obedi adanse me se wo pressure wo de no eye diabetes esitwe yare wo de no eye stroke njojo yare a onan no onsa no aye titiriti bia wo nante na mpaboa no eyi kra onte bomodin so obenya prekase powder na afi odi aye wadro nom na nopa na num na nyimbe beboa yi sa ne o mani na de afi o me se do wo nom a within 2 weeks ubenya insencheni e kire se aduro ne beboa wo na wato akoso woman no onum 2 weeks pepepepepe esai no a eno anyume no frem ka jenze minya medu kuma asintie na me bedu a nyame adom e kira me de bi be sen na no pa go bo be 640 eno frem se osreme na me bedu ya me mfa bi nsen ni nti na me ya adom e kira ti bomoden se obenya bi me pa cha uyo bi a wo so na pese wo so te e ya mamman e srade yi sa srade ni na di fuel system ni because prekese na ne moja ena afenya prekese no nko aye no bebri akeka prekese no ho ene ye de aye prekese powder na ye de ama enkase wo kwakucha prekese no na de agunsuo ma no me pa cho enkase wo kwakono no wanom enkase wo ko de prekese no to nko ma adi e be ma BP na ko de bi we eye special medical formula na ye de aye nti bomodin so obetobi utobi e be boa wo adi wakagemo yi sa ne o mani ni na adi afi ho adi ama na mom nu e be bia pa obenya bia to me pa cho boga fo no ano mo frefre yen pa se yenya mame baako e wo boga na yemfa mano ntu biansa okay obo heba ye numbers no
ɛyɛ 0249 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0247 0257 472 506 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 and I say 0257 472 506 Boga ene ne mpatamu Boga ne mpatamu na hajia or Sawaba Kula Market but me the hajia number ne betuja because baby I want to know Boga ne mpatamu a friend number we hajia Sawaba Kula Market 0248 270639 0248 270639 hajia number nti wa mo Boga ne mpatamu na no momodi an fresh number afọ wo Cape Coast abomoden so be ko Sankotes Pharmacy and a Pina Pharmacy Cape Coast Kotograba Elkwan so me pacho Mankasim Mankasim runabout 3B Herbal Shop Mankasim runabout no so on sa ebeka bi na afi watimi ato me pacho nkokọ a Mami Akobam Herbal Shop nkokọ market afi nso benya bi ato Erikus Herbal enso nkokọ ho afi Fab Pharmacy enso nkokọ be bia mo fa kofori aka no on sa beka bi na afi watimi ato okonkran a Repass Ventures Kashi Drug Lane and afi Kings Walk Herbal and so Kashi Drug Lane, the net herbal, and so Kashi Drug Lane, when Sabeka be at Miato, Nabi Bianso Timiako Kama, Oko Kaswa, a tribe of Judah, Kaswa Station, where tribe of Judah on Sabeka be Kaswa Essence, and I say Kanation, so Ubenya tribe of Judah, and so Mepacho Oko Takwa, a was a bibliophile, Takwa Station, where was a bibliophile on Sabeka be ordained herbal mistana for precasa powder, no, I feel so Oko Takwano, Mepacho Joy Herbal, market circle, on Sabeka be our Joy Herbal market circle. Me pacha obedunko Lydia Boche over the counter Lydia Boche on sa ebeka bi okwa pepa so kwan so no on sa be momodia ka bi me pacha okwa kofodia Gapson Pharmacy kofodia Gapson Pharmacy kofodia ho okwa on sa be momodia ka bi na afi unso atimi ato me pacha ma mo tema ene ne mpatam no Tema Little George Tema Community 5 Omo Ben Presby Junction Tema Community 5 Little George and I feel Nana Boache Herbal and so Tema Community 1 na okwa onsa bebo modiana feel onsa etimi akabinti we precase pada oba kumasia PFA Pharmacy Waterfuni Road me pacho ubenya bi Kolinak Ashtown afi Misty Herbal Nromo Sabeka bi afi so okwa Freddy Men's Herbal and afi Blessed Rekwa and so Kumasi Keo okwa onsa betimi akabi Arms Herbal Report Junction afi so uko Sofolaya Tenatek Herbal onsa beka bi okwa Santemampon Sewa Herbal okwa onsa ebetimi akabi and afi oba ase ya anso ama me friend say yo asia so for ma me so Sompa ase ya so for ma me and abna ho so ba onsa bebo modi akabi na afi odi akwakodi udwuma nti bomode se ba bia wo bia na precase powder and afi ordain herbal mixture se say eno ne adura eyi Ghana for yare wan na dia fi ho nti bomode ase onsa ebeka bi na offer ye pe driver ni yes pe sales executives and o mo betimi ato ade nti bomode so ye driver ni na so wote swame macro wo de wote around to Celebratory junction bomode ye free number 0597 18 63 98 0597 18 63 98 nti betimi aton ade ana so ye driver ni abomode aso be frɛ na afi no ye ne ntwetwe nkomo na bibia so enye okay se upe bi nso na wo westerner okay okɔ bonsun kwanta ɛwɔ western bonsun kwanta ɛyɛ honum ubenya bi ɛwɔ hɔ Alex Joe ɛwɔ hɔ Alex Joe Pharmacy bonsun kwanta yes bonsun kwanta okɔ adodo a wo pe bia no onsa ebeka mi da se odin ana se preke Alex Joe Herbal okɔ hɔ a onsa ebeka
ɛna fie heba ɛwɔ bodi sehwi bodi okay onsa ɛbɛka dodo a wopɛ bia ɛwɔ hɔ okay Dr. Ebedam wase yene Obo Heba and Medical Research Center ena yene wamo atwetwe nkomo no metaka ho ama me ne wan say yade ne nipa so benya wo a na ye yade kro ya na ye kone akotu yade ase a na ye Obo Heba and Medical Research Center eno ewo adoato adumanu wona so for maame dokro no ena edin hwani mu orofo ye ko na ye kotu yade ase se de be ya yebetumi akoye nyuma so akonya na ba sa no de moma ye mfani agro Obo Heba and Medical Research Center obetumi aboaye ama watu ye yade wa ase enyina ede amayen maame entisesi a me no ka sai de metumi aka ne pense abusuan no omayi utotwena na epacho ze medin eni ayini munti no empanyimfo ne de papa na nkasa nkofo ne de nkomo de omopene sa na nkwala no sofo na mebo ni din no ono na ayini sine na aso wa ha nti omo na omo hwehwe se meba ti ayi no mba no fa he ayi no mba na ebo ho paper na she ebo ho haye according to paper no makosie no mfante ano besie no haya ifiada no mba kwakosie ni mfante omo de da na no makosie ni mfante memenda no ma abetena ase ni nyina no omo ammo wa mane na card ekura wi hwane ma obi anam de bo ba bi na akwaye ba cho da bi omo eye na omo de bayi WhatsApp ena mani bi eyiye no mukudwi koye breme oh okay sabre no yene ne mano betwetwe nkomo ne mano bi ebetwetwe nkomo na sabre no yene ne nwia de wawuo no ne nwia pani pa Reverend Kofi Anan ene yene no entwetwe nkomo ne voice no wa ha production team no ye adwuma no ye twene ne bigu empower so sentia one person obakunafo ye ne ho ade obeba ayi no ase no abroho asifumo se wodofo afirim na nidie twato opeso de koma ukunu na abusuafo emase debi ye ma wo mabi ya asefem pao eno ti aye ready Reverend Kofi Anan ne voice no mama yenti firi se pani a wawuyi no ni nwia pani na yene no kwatwetwen enkomo no ansana no yebenya voice no yeko na yekope brukutu ni bi brukutu ya bema nsuo so eye brukutu orofo akakado na yemu mase tenkom yekope brukutu ni bi yebebo ye pa aponto oni abadi ntuo no orofo fa akwa nipa bodompem se de bia meka no brukutu ebetumi aboa yen ebeba wani so kakra betumi atibia di obebo we de mase tenkom omafo dodo no a ena si brukutu eye kama pa ba bia tonsa tunsa ewo Ghana mam ha bia no ubenya brukutu ni bi ato orofo uni fie du watwe a enfo asem koso obapemfo untumi enom bi Food and Drug Authority or the stamp na so dimayam se brukutu ubetumi anom orofo pub no eno supermarket no to bigum na oton a okwa mbeto so na so wanya mfaso e de abo bra 0244620294 0244620294 brukutu eye bemansuo brukutu eye bemansuo okay say voice no aye ready enunti no sa eni a ye kwakwa tie Reverend Kofi Anan pani a ye ka ne ho asem na ne honam kani dia asema beda ye se omo yi ne totwene omo yi ne dia firi buku nim empo ayi omo ama mese no enunti na wotweda wantumi akọ ayi yo no bibi omo ye bia no omo mo na mane omo nse na ye ko ne kotie pani no ne nwa bema no enene bi Mede Reverend Kofi Anan ne awowu no I my brother my senior brother am say senior nesam came no mu sa osa wofra ne mani bi na no kasa o de say man no more reason na why am say issue ni now me pacha wadalo mo ni ye se emewu abusuamu a ema enitumi ewo efunu no eso nemu abusua ene ewo tumi wo efunu no so ye abusua be ka se emanye no ena ema no ebeye ema ntimi ka se ntia papa no enti epa emu no e de akọ jasante amamlemu no ne ane akampo amamlemu no abusua wotumi ewo emu so sen ema enti wada ma wo ye abusua ne ye wunua no de da me penti mu bi afiri wo no am say American no yantima se sana akana amamra no atede nanso
do baby, send Asam no, is it no, and con the torch in Saha, and some no far hour, a man of and you know, Niana Mama, or Panda or Bashan. Send a what kind of message sanity. Na asem wo ya kan ho asam no obusuani ni nyina so bebre wo say na because maybe aye no kwara no on basra say nyame ni pampacho enti pacho papa no o wale maame no busuani bia anko bia na ana muni papa no wa yire busuani bia anko bi na ana busuani bia ni me fa say men kase wanko so o ya bibia wo kumase aye bibia busuani bia maybe now maybe you know papa ni wie na woni oba ni tan be impi be edu no moje oba ntum se waye yere David we see any into am na me dem mutu ma kan for ha ne se no better no be ye wo ikro mu na me kwa akasa na se fa ne ma me ya mire ano to na me cha no ma nte ho hwe da ya ba yie anufi kuma sa ba yie mo so ma fin kan na ya ko ikro mu yie nti Mokwa person, Mokwana, I am here once, and see your matter. The same person, the minimum for man. And I a two class, brother Yari, Stramwaka. I really have Mokwa person, no. Anna, Mamina, then I want in China outcome. Minimum far of honor. What's your call, Papa now, calling in China? Okoto maame no e papa no enchen sa usa unia ne se eye wodi e be no nemba no odi kan ka cham se na yere se ne ene papa no ti de wokan asifia na se wanu se papa no wo yere the minimum the market no say I say I need mo kwahwe so na ho but the man say nte me person ka me no hu no man na say na ma me na ka cho na man say omu ni say o ma me ya yere e pa cho ebusia mo je pu na mama no ana na say abusoni ni adansi bia Ebusuani na ana mama na kasa da wo mo ya no obi ba ho na obi so kan so ini no anye busuani ana mo ka mi sa sa ni mpo no wahin am say fili of ana so say wo fili mu sa no kwa ho ankan ka bi a wo bo bebre a kire say bi a na mama da onye busuani bi a maka say ni mia yenu ho na ofaso fo na di na ho yebi so mu bia so ba ko se china ni she na ka chense ni yiri na but bia anko ba ho kaka na busuan side no ai dama obusuan no so ana amma so a sabeta fa che mo pa yin ayira wo so yin ana omto and yes, what kind of control? I wish that you get the children as them why them I mean about culture no culture no idea. Then part today you look at the some one na kaya but the job out a year na sa baby me that na me man isi no Union what do family children no it didn't say ana bo so me say ansana o America Guma, but men shame better bio. Na America Cham said, Papa, I yare. And now the Massa said, Kenya, comfortable report, with a follow up Kakra, and make you say, my first crime from Papa no crown we know, my friend, and we cry me yet a soft for Papa. Linear cram, I can't mean, Amiensa. Uncle cry, you so cry, Cassa, Dada. See, I now say, but why am mamma and see my hair, some cry, and you or mamma, gentlemen per se, on the channel. And so, no, and you was not for no crown, Pono. In India, also at Mamson and Camen Sanka, but on a different moon, not day. And the Ofra manner, our boy now, for now, is adding to obvious, and to my more way. The questions will be sent, I didn't have bones all month, 20 years, our papa named my main and two into woman who. And so, no, upon all copper, ain't here but in summer. They are very weak because I'm not common. I'm mandate to know.
abusuafo no nyɛ saa ngina so no saa yɛ drama abusua no paa am no pɛsɛ okay Reverend Kofi Anan ene no atwetwe nkomo no Joseph Anan wonya ne babri ko ne nua no na eduru baabi asika kasa o eduru baabi nkomo akọ nyina na meti odin esika o sika kasa o na sika kasa so ohia ne mpanifo nyina ano katum adenti na meka sa kyerɛ sɛ sɛ wohwɛ ne kasa dia na kyerɛ sɛ ema no ekura sika kɛse a moyo mawe so moyo papa yie ɛno nti no omo na ehyehyɛ edi ama abusua no mo di so tie no okay ye hwɛ ne afrɛ ne nua na ne ma ne bi Joseph Anan yen frɛ Joseph Anan sɛ yensa ebetumi aka na papa nam to de akwala ne to no ano okay. Number you're calling is busy. Please try again later. The number you're calling is busy. Please try again later. Joseph Anan papa ne ba no ho papa ne ba no ho yen frɛ ba kon ka ho we hade calling is busy. Please try again later. The number you're calling is busy. Please try again later. Okay, Pani Joseph Anan wonya ne ba bi ko ne ba we di ohwe de ne to ne ho ya frɛ no se ke busa se adai na papa ne oba anante emfie duenu woni no ene da so de no akwa yi won fante enti munnim ensu na entro na to na mwante a enti ade chen ye no mo ahu se fom afo kyere se ensu ato eno so ya asem foforo ye nya no eno so akoya asem foforo pa wo na samoa for so be ma yen sanche ya tiefo ne yahwefo mami asamo de bae no ebisua de wom kakra na esua de ama ma mo transfer ma mema na ebesere mo ware no na ye hu ensem mami pacho ku no ya japade kakra odaro ma we dem sebusa ana wanye bibia mami kasa ye serious na kasa mami me pacho juma no wo ye ho ayi kakra na minimo ho wanye wansi dan bia fo se din te mami busa sa ne se tanto bi si ne si wo bawo na ya se men kwase ana yen frewa na che se japade ntino ya na te pese ya tu free sa no ma o so yen ko ne sei santo akasa bi se pani due matenso mente mate enso mente ko so asem no mahu na enso ye meka nkyere me abusua pani ana se ma papa nwa ye frɛ ne akwan bi so memblemu no papa so ya bestiwa na ne afi sebe na nkran ketenkete kura ware a sebe mo no mabusuafo ekɔ at least ba ko ana mienu ana se busua pani wo fi yi ni sutre maami uko ware maami onya akoda ede de si kwa se papa nso uko ware na busuafo nim ana wanka nche na busuafo ka se mu nka adwobre wo dwuma bi ho no ma sa no ma we kɔso menne enkoda bi a o masisuo na eye sa no ma we ebi mu okro mu kɔ ware ampa o mabusua no makɔfa sebe o mo nan fofo maame nom no makɔ da chia semti eno ma senti na ye kan papa da busuam ana kwani tu mami utie ne nka sai mu a papa ne be ware no abusua ne bi anka ho o kwa bi so sebe ma ko wo baabi na se wona na yire neto na sebe ma ni twafa wo ko wo baabi na be ma ni wu a abusua ne betuma di adanse se me brother de me ko akodai ma me ho de ne ko cheps akora ye ne ba ya gitum ma japade ma ne bi emom se wo bi anim na se nipa no sabe be ma ni wu ne de akora bi ba se ne bani a ya na ha adwen ho man so sem no ho nsem ka no ya na ebebre emo abusua bi nimu a ya na etwatia papa yi utie ne nkasa yi mu ankora ne wo sika na producer ebusa ne se abusua wo efunu so tumi ene de no ma sesa o enei eno ma sesa akodi nkoda ho me na me ka kire wo omo nsem wo eno ma sante wo kasa bi se pani soso kam no nduaka pani wo soso kam akoda kofa asem ba ye frɛ pani mu no wode atu bebi eda na mu meka eba mu no nya pani netua
it is a na and no master such as say yantini ya wuba no shoba da chia semunti papa ni wu ye no ne ma ana sese no hwa utie abusuan ya wo kan ya akwa sikasam ntenna so obi wu a tete na ye che no ma bi ketre eni obi wu no wo ma e ma ne kosre papa me pese hana ana abusuan hana papa tena ye enti me pese me besre mu minimi nnuanom obere na obi a ono odi mu wo sika wo minimi nnuanom ye pese kwa ye ni wa wo fosuo ni amakwan enti me de papa no ne ma no akwa bi so papa ye ono so ware maami woni maami so ani ni ye obefo obi de hye wo kwa ware no abusuani bi anim enti aye pani due matensumente na mu makwa bi so no asante asem obi so timi wu metimi ekofa na ire dada akwa se sebe efunu anim nwu asinti o meye ni kuna eno so ho sebe mpreduasa maami anya bia mo so hu se maami ni papa ni tete se papa hu se okoto ne se ni nua ne ka che se meyire ni nti kwan bi so no na se nkura no so mo de ani de se fata na bia na busua mu nsem no bia nkura ne maami ntam no bia na no ma bi ho a ehye ho aye ni ma enko yie na nka wodi ofosuo nka nkura yi sebe kama papa wanyina du se de sanka papa ye wu na maami ko ye ni kuna enka nsere yentem busa se japade bi omu no ya na wo ma oba ye kuna akwa busa japade o ma papa na japade no oka ho bi na wodi bibia nim ti nkura sanka o mu consider se papa nyini sabe pani e wanya du se de ko na ni manwa na ka maami sabe president sanka akwa na ka ye fe do foso me susu se papa no akwa foso ware maami abusuan so anim no yemble mu papa no so kaka entwa ye abrotia ofoso be ma medas na wadaro ma na mpese obisa mami se enkwada na omo pam no ana so mo yi ni dia free papa no eye krata no so mo mami ankasa we mami wote ye me ba cha mo mami no ho onu su din shekrata na so o mami ni din shekrata na okay na ofoso be ma medas na cha se enkwada na se mi ti asem ya yesi ye dia so tie ne ye dia ni fam kuratwe na wo no mo twe dia ama wo mo mami anya hwe se japade edim ewa asetena na wo ne maami betena ye ni mu na papa na firi mu kɔ ne krachi na se ma no epa mo maami e de afiri na yiyo ase ene na ye ho nkrata mu edin ebeba mu dia na kyase mo twe kora e de ama wo no e maami na esa wade na papa ne kɔ wade ye no first of all nkwada no na wo no empene so na mesa aka kyerɛ me maami se ono so ye mfonso kakada oyoba ebusia ena so oba kwa wade a okwa wade wo mu eti eba ni sen ena bema ese ofiri kuro we se so na oda busua mu oba be wade wo se wa amfa na busua ekome ba akokora mpa ama sa wo se wonnim de na eda one na busuafo ne ntem nte no eno de wuntime nka ma me no de oka ne za me ebo asia ma metie me no wonya adwen sa o say Konim. Mamenya because I Oforisuo bisa when also wuntime nka de na wo papa ne abusua ne ntende de papa na asem sa na obisa wo kan ye etime no medi wo ya kakra se meti ase no mu na ye boy ba be ware me ami nim se me be wo be ware me nkumafo ene ne papa ene kyese ne maami mu nyina tu di akire ba ya wo beje ma wade fefefe free esre so bretu abusua mu a ye de me call ye na se wo obi be wade wa wunnim ni busua ni bia ni nua ba amabi eka wa amabi ni kulampo obi amakora no enya busua panyi baako onua baako pe anase bimpo na yanka se ni nua ba kulampo na ba betaye kire yase okwa wade a okwa wade abusua nya be ma no nkwa na akwa wade wo mu eti abusua na okwa wale wo mu no na be ma na ba be wade wo mu nka ho no eno na wade na ene sen ema no anya bi but all the same no me hu se abusua ne de nka wonu mu ni problem bia omu ni help bia se mami or omu gini tum se wo yo yire prekope because according to Reverend Kofi Anaya kwatabisa ene ne bon komo wa chase on de woni na ye dey wakwa akoto do krama papa ne de na chia no de na koni krom amoma hu no na onte asie se nkwada no yes omu maame no omu nyini ntomtom pa che se be 20 years na no this sem no base according to Reverend or say enkwada no nti omu nim se be 20 years ni no ya omu papa ne maame ya tan wo ye na yira na ese enkwada no me tie mu a asif so omu ye rude asif so omu ntie abusua no asem
na abusiafo no so ya ye niema mistake kakra ofo so be ma ye wo koda abusuam me papa kwa mbi onyankopon koso amfa ne krense fa ho ede go so fa ho ede e no trabo ne bra nyina but obe ya de be safe ye de ne ba ha se de ne ba kuma se be treat ne be se 1 year doctor hwe na for fianto ata na adware abamoda ko pe na wo de gemu adwada no pa ya bi eja ya ha se no mokoye ofri ha se no ofri sawia but e wo musa fa ho ede no akobo ne brade nso no ebusia ka se no se ofra himfie wo free sawia se no obewo kuma se ase no de a ene ye be ye no ha se no ema ye benya nanka yakoye ye no baabi a wotena ye ofa ho ede because so ya osa ya chia me wo panyimfo ninim no wo no watra bo ne bra nyina but yes wo fra himfie sawia himfie no ofre na ba mu ma daro ma wo chia me ne sawia hinem na no me chia ma na anwumre na se abusia ne do mu na si form se ma enkasa na mo pede na so no e wo se de ne to ban mu enti yenti ma ne nsa nko ne chibiem se nko ofri mu wo hode a ene enke be ma na e batenti ase ye adwuma abusia ne decide se eja ne wu ya no e ma ne kura nsa so ene owu to ya se abusia ni bi ama wonum ne ho kwan bia se wo mo de sa emu no be kwa hye fridge mu ana se emu kura bia ho eti abusia ena won de hye ne papa no eti wo se abusia no sorry ejina wona sometimes enye se bia tika ena wa mu ni sika ase ya yama ya mamra ni amane no atonsuo mu enkwada no de wo mo ni mpanyimfo na de mu twitwi fo mu no abusia na ma omo homne so wo mu de hye no mu nsia da maame so no omu fa buo ma ne se wo ye papa na yire na papa no do wo de do maame no wo fa rewo saa enko ne krechi na mo be hu se abusia so ageme yire yatomu a wonom ye de se de fata na nkwada no so mu tie ne a wonom nya ni amo ho sem no na ni mo hwe na ntimi wo a etete won tomofo so be ma me de manu the nation sank obozo be ma bradi nyankopon hiro ni pa bia wotie mebre ni sha at me fa akonya kasie we so na eye utumfo na sen hene na Yaw Akuokon se paase no wo utumfo asen hene na Yaw Akuokon nyame pa 16 via na woda kasie ohene awrade wonhira na onye okasie ntre wa shimba bia wo bia na yewura woye na sen hene no so wonya baby pardon tuma amantam nti no amane ma akotote dia maye awrade nya okasie mu ahenie no omo ayokuduru hum na sha santiman animonyam bia wo bia obozo asema ye kan yesi aye besepa ni kunya ha yetase ne banimfo se wonimu a otase a enye yie ye kekam no funu so ganyini si ye kekam adampan so ye maami ye busa se okwa aware 20 years na wonya na wale pakoye no emanoma se betafraje okoto omu no se na no one omu ntamtie ye nuanum bebire kwa aware ko yesa be ma de so ware na yire na ono oba ne koja iwie na ye nkura na ya ombituma disrespect disrespect father omunya disrespect father wi father wo ya obi se me na me wo mo adan na mutimi ye niam we chintimi ye ma de bia me hia me ba bia biem father na aka ndi so awie no okutua na mo bi wa ware kwa so obituma disare se ne ma no from monfo munya ne ho hwe but wo ba tan ya wo kofie mo adwuma kase ne se ba bia nkabo mu ni no mokopre nkabo mu ko ye musa mami 20 years ni maya ye manomai ofafun kura frebi buzaza mu honte sei o try say no woni papa ntemu engu kura na o de nkabo mu ba ho ana eno na ya na ya asem kase nkura betima bo ato se na de onya wale on wale na daachi bi dada ni wonu osi ha nkura no so kansa o mo ye right because we your bad time say beta frache ukunu akwa ware wa wo dada wakwa ware wakwa to so o madada sa man ye do mo ye ma ye kon mu wura ye yam ye no mo koba ye no mo sere koba no sa bibi si na so ofra o ma no makasa abotoye mu ba ye tie ma me nkoma ye te se na papa nenim na de ndi me de me pese me ko na busua mu asem ho ndi na akwaje tu mu do accept papa no se de manso a wo twini fi na won to aso ndi koba no se na woni ho a ono ne yenim no wo yenim o ndi ye be ko ne se ne ane ne tie ndi o mo kan mo diga o kan medu na ndi o kan o wasi so obi hu no obi na so do na won ko fie nkoye ne ho ade amamre kwa so ne sei
se be ma de na busie kohie oba busia ne nyina ya gye atum se ya warefo ne na adanse aba be ma busiam na adanse aba oba busiam awe nkoma ye di nyina be di adanse se oba busia de nim be ma no ba be ma busia nim oba no akire ya nsa no no mumu na ekose ma walewe na amamede be ne di za adanse no ma otimi wale sa wale no se pe ni Bible ka enti from mama wale ya na hyase ne ebeduru na wode awu nyina ubanyame kwan so a omadi vieti ubani pa kwan so a omadi vieti ndi okoban sa na abusuan na ka we kire wa me kwan bi so no omudika na abeduru he ne ye be sire bi se omumfa nkoto papa na akora wawu na omumia nya na nyafe bada kwan bi so no kwan an fa so no anyafe wabusuan so amoawo me mese obaye obi hu ade na omuni wo kwachi obebusa aka twa se wankofo ma wale no wanye nduri opata no because onim da tia zem ndi odinne ba wo ba ne faachi no oje a ekina bi no beba koye ensem da wada ho a ebeka se panyini ni fie enti se be na ma me wo papa wo na akwa wale omunyina ntima mpre se eja papa no wo bakura ne ba panyini bi owo mabusia ne maame bi ne nana bi no omunyina aba ne ehunu se oka abusia sei na ekina bi no bibi koso ye nya obi di akoda no in fact awari akura koso etimi busa se asem si a hwan ne yemra mebusa na ne mfa nto nanim na abusia ni mpanyimfo mienu bi asole se me na me ba no asem bi asi a mo na me na me nana asem bi asi a mo na me yetro no badin asem bi asi a ba penkomo amudi ni nyina ensi ndi akoba ne sa ye be kwa konyunu nkura ni pi so mo ye niam omummu ade bat ma mi kwotena wari na se 20 years owo me e de na ye mo fra no meno me do man kasa no mudi ngomo na kakra me no mudi ngomo ofra mo nkwana ne de nti eye dan nkwana ne de enwanwa kra se yetuba o mba papa na sha ase yare ya no mudi mi sa adwuma o yare ye ya nyame okay o yare ya no mudi mi sa adwuma me no mu ni ente bona kra to vozo ya na nsembise no ya na ahomete na ne ameka ache mo fra ne se papa na wu o ye dan ya woko sa na wo akora wade agi na mo beko entidi ne ye be ye ne akate papa na chi amana ye fe edina hihye kratense sahe ntimomi an ye ne sa sade nim sa amamrete na ye nya papa no kwan kama awurade asem se wu ni ensi yo pon bakura wo mfa so chen di wagya benya ne ba bia kona na chiri nsemu ne no udi office wo sika wo ye but wa man munyam hye bia mata papa ho enen ka papa funu ho ne ye de ho tete radio so ne TV so abram betimi ayaye ne ye indi omo nche no mtoto papa na chiri ye na eni munyam hye mra so omo aso pom papa na nim guase ndi no master tie ni se ya ewo omo awo se man so omo so nkoso no omo nto aso na ye nuanu me wo fie mfanya afutusem ye kwa ware ne ne ma tete sa ni amamre kire de o doje ne obe miti ne kina tutuni ye na muawa okay badwafo akasa na so ka wo hwemu pa dia sabusuan kaso nim mami a ekwa bi so fusu Aboagye meji atomo eyeye ene yakoye mami hu ade sene amamre ne amane kwan so ye gia wade akamfo gia wade ye frɛ na de hye wade no eduru ba bia ze hemfo na eta wade achie ti sabre se ka papa no hunam lipa bi eta ya wade na chi ena mami nim no dia ka sabre no yen Asem Mpe Nipa ki ye kosafo no ho ne akobusa omo se mu na mota wane na chi a munim se papa no begia wade na afi ade na mo sa adane mo ano abusuani bia nkobio na so eduru ba bi so ampra wade ye gitum wa kanfo amamrem enu nti emma no so nto omo ase se maami atumi ababehwe mo papa no aduane wasini ntade emfie aduenu na eduru ba bi ase ye hye papa na nimonyam na mo ambegum papa ani mu ase asesemo a maami de kwaye ready se ko be yekuna ne akura papa na chikura ne de ni die twatro de ama no isanse wo ye sofo kura te kokoba ne se kwaye trasa ti maami oni ewugiri bi abiem maami nye ne yiri ni ana ti hwan ne kwaye papa yekuna no wa hye papa ya ni munyam ti maami odi e kwa akoma to ye mwate ye behwe ne ne mma na adi nkomo akwa akiri ne ahwe kwampa ye befa so na kuna ye na atimi abam efrise ya anye ne sa emwa atwase why kwa akoma to ye mti na de bedan ye behwe ne no adi nkomo okay asem checheche baako eda akire ye kwa computer so dwedie emra sisi ya 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no
se ho techema eno ene ye fe ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo srem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwento ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Macho for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezidazidur in the kekedru neza she. Inti hun and the nyimizia na nano wati she drinsan. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godo nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchemfa. Oye burukutu ginger cheers. Into woso na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger. In a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger. Very mensio. Nom no nyansem. Enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wofafro. Saa adwadie nkratoi. FDA hwem agye atum se eye. Ene saud when hwe comfort no chititin. This is Yarasa Asantehene. Otu for Osei to Ababio. And then it's okay. Yankonko yanim asem papa asem cheche baako edachire enya asem ketwa oluma memo akwa aba ya panipa mpom te say ya ho adum ne afra wo say ya fra ma ajamusa firi hin na baaye me firi nsanu amam kojokurum ofiri hin nsanu kojokurum afien so hine sa ase so noke pajamu kakra so do wajeje adem no aja transi kakra aja dem panipa o how ne sen a o se yenkomoa yo edia mbadikan da mo ase se mo mama konya se menkasa wa video mbadikan ya kia nana mu a nana otumfo ne nana finso hini na me hopa ne se kashu na medua maame afia se wona maame sa se medua kashu odua kashu no ofa he
awo insanu amam ko jokuru me dua kasu no be mfie be dubako ni be mfie be num susu ni na ayi wahini bi ba se wono wo ye fra ne nana o se wana de asase na odi asase ma mo ye nhyehyɛ bi to ho ye di krata ye hu krata nyina wono wo kura baako na me so me kura baako krata ne mu nsɛm sesai krata ne mu nsɛm se ye dom ye nche okay yentio dom ye nche ana be mfie be num ni papa bi ba se won de sase no wode ne sa tutu ya fra ne nana mponua wode ne sa to so no didimwa ye nyanche kaisiu no ana oyense won de obatone kaisiu no ade ayi sate ni nyina ade ma boga bi ya fra ne ahinka ayi ankansa nana ankansa o ton kashu no a o ton sate ni nyina ade kankasiu no ade ma nana ankansa o se wode ne sa to sata na munyanche na ye nyanche kashu no so anyinyini kashu no anyini pa abuya ekan wotwi abuya na sheso ko bia benya ekanan sa na tie okay ana akwaba se afi wo me ba hwe me ka se wo me hwe ne me compensation no me nsaba media odeya media me chofa banya me chofa okay eno na aka na brofo sesei ye be me se me tiki ni papa da bu kan brofo bi na me pese ka team compensation na kan sa kan de nanka ye beche kaisi no ye kya na se maame no baja ne dia na de ma no ana se obaye den mimi nim ana akwa basa no mimi nansan ya mba huna ne se be na wotwe minu ni wo mu de fidi akwa akosi kaisi no so o de mfi dodo sen na dua kashu no mfi du baako ni mfi du baako eno mde fidi akosi so sen o mu twagu ama ayi boga no fasase no o mu twa kashu no agu o mu twa kashu no agu bra menyanye fifi amfiri mu MC akashu no amofanto afidi ne so obregu yaba pani inusa omo yama na bregu ya asem enti se o maton asase na maboga bi o mu se o maton asase na maboga bi eno mo twa kashu no agu o mu twa kashu no agu na maame no a wodi asase no ma fie se wa no mu twa kashu no agu babo wa mane me ko bo na mane wano woti seku ana me so meti kura aja inusa kashu no se ginegina ho na de o maye no ye menyane ties wo mu de aduru ahyehye ho o mu twitwa fan agu ana me ko pam wo mu se nti dia ye ne se dia wo mu se ye no me mpene sa wo mu anhwe a asem baba wo mu so ana wo mu aye wo mu adwini se wo mu se nti me kan sa no mbekunkum wo mu ti wo mu di me report ko ayi akenken so politician ama police akimi na me ma obi be wo no akotena kantamba ma di hon mu kote basa be imprennan mi kompokura no atutula be mi kompokura wo mu nko minim de ye okay ahwefo mo hwe ba bi akashu no afedi o mu twagu ye no de ginagina ho no mo brawura no mo de duragum se de bekun kashu no afiri ho we de o mu ntwangu famo we de o mo brawura ho a na wo mu di kala hefa de agwa no mo de duragum papa ebre nyina enye kwa ka for 8 tickets ka 4 acres obi anim se kashu no kura no konkan echen koku ekwa bi so panipanti o ka kire afuwura na sa asembe no ka kire o me ka kire no ka kire me senti no ayi boga ne de nyame nim ne wo mba hwe asase no ahwe ne kashi oni nyina na boga ne kire se wono obakwa aburikire asa aba be busu mimiansa ntamu oba ana ye baka ho asam wono se wo hawo se wako mimi nim ma hu se wo mu gusu twa kashi na wonaki ana me kobo na mane na wo se enni kwan so enni kwan ni musa nti membo kashi no ho ban me so ahono mu ne kura na emban mu twin kakra mba huna na wo mu awuram na wo mu di sikan na wai na wo mu di duro na ehye ana die tie ni me hiamwa ana maba mu nchen se moda wuruma mumbo me aja inu sana fowura no de wode asase ma ye ma menche no asemi wonim hu bia na ne kasi ni twane de mentimi nkire se wonni mu ne twane de na wonni mu sa se wo se boka ne se wo kwaba okay producers mama yan frɛ maame no ansana no yeko na ni togbe ahabai keke azigbiligbo so kalu
cargo car yene no enko twetwe nkomo emra sesesesese na yemeto ababa asem no so enusa asem no abre ho pa Ghana fo mpanifo no bi epesa ade no wonna sabia kusabia nya adom won saase no ebi pesa ade no ebi pesa ade no papa se omanfo bi agi asase no ndi asase no mom na bre no ekoso wie na duru baabi na se mfudie no anase koko no anaka cashew no anase aben no se ye cash ya sika bamu a na afani bre ya bamu papa de yansisi no ni yesa twagu ne bre kura ye kwa ni fifiri nyina eya asem foforo ye kone ne togwe haban keke azigblibo sonkalu kagoka yene no enko twetwe nkomo sima eduso emra se I was to go habaka kasi aye kai obeni na o say yene no etwetwe nkomo nso so no cannot be rich no ya aba no ya kofa asem foforo kura so aba enti omra samwa okay to go ahaban keke azigblebo sonkalu kagoka yene no enko twetwe nkomo emra se togwe otebe nka memwajo yo benikasi bibia boko de bia ho ye de obia ho ye na so ye papa se de enkra no kire se wakodi beni a odi dwuma so e wo ho nya asem ketwa togwe mami musao togwe wutebenka na tu kapa togwe mami musao se omafo ete wonka e wo kumase a chenye ne dodo no na aton company fo pi no an wa ye nyoma pi di ama wo mo aso wo mo ani ne mpo asi wo mu ye dodo no en wa boa wo mu e wo kumase monten so ne Ghana se di amafo efifira chichiri ne pinche ye ba wo na ase no enya asem ketwa emma ne memma wo mo di ye no enya asem ketwa kura na yakura mpo no adansi di amanfo de breye se togo aboa wo mo akoni asaso no ni nyina no so akwa ya asem foforo na mebusa se oboa amanfo mo munye sika oboa amanfo amu ye die konkai na yebusa se togo haban keke se osi boa amanfo sika fam no togo haban keke wo sika droma amanfo ana wo ye dry pocket ana se kwa bia tetete sa amanfo etumi di nya kwati kwa sika sa na togo haban keke wo ye nyoma ana mechiatifo ni na ni ahwefo medi femi togbe ahamban keke aziblibo sonkalu kagoka ombine ntino mechia mo bebre sanse nyakasa no meba wiase no adia ye freno sikadro no menemo ye menemo kwanya ye faso yetumi ye sadie no nebo so metanti bebre se anipa bebre wo ho ahokyire ntino omotumeji omotume fa omo ankasa omone ba adeji sikadro obinu motume fa ni yire obinu motume fa ni nuaba na omotume di jisa nyama ade nebo so ni wiye no ensheda enko fase papa bia adiaba nti sa dry pocket ni sa nyama no enye sa ade no na ebetumi aye asana ni pa betumi aye ewa wiase mi se anipa family so na omo bebre tumi yeyi ewo Ghana ha ewa sase so no omo do so papa isa se yakupon die ya na ye boni din tambia se on hweye on fa ye kwashon dwe mo ni ade so ye mfa ye ni ade hunu da ntino obetumi aboa wa obefa wo ade fa ni paso ntino wo ye obi na se sebi wo abrochire na se wo yire wo Ghana dia enya dia oba no betumi anyi mukura na betumi akasa okili oba no akoda no ye wo ba nti se wo akasa ye di oba de shedan mu a oba nko atumi wo akoda ye di be man nko de shedan mu so a be man nko atumi wakoda nti se mu mienu no na betumi shedan mu a bibisa ye betumi ede aba nti no dientia me kasa asemu ni na ni se obi na etumi bua obi so nti ade aye fɛ no sikado no saa yema no enye
because many must say Yakupon the Embo Biqua at the Bawiasi. Yakupon Kazakzan Bo Biqua at the Bawiasi. Nitobe Hamankeke said ya near to Manotino, not a different cry. It says the Osei Penifono, we are Nipanas, who free Yasia. Nasa uya yet to me ye no kama usono akoda kitwa wa ye yes ye no anachesa no ano until we obi nasa uba me ho dia kwanya ye to me faso na ye to me check bibia ni se anepa eye wakasa wunua yakoda ena wa free mu e wo bosua no mu no wo betumi akai ba ko mienu bi dinya na ye check na se sa akoda na o free mu no eye anepa bi na sebi enye yakopon na efre no anipa da seni na mukunu ya fi asase so a ajapade anu akasa kitadi baaye eno na yetumi hwehwe mu na ye wa memre bi ayetumi ye ahai kwan ho metumi nka ni na anti no ye ne ho adwuma de na kese sa ajapade na sa ne pakro no kita na otumi di basase so no yetumi dareti adima anipakro no eno na yetumi mana nkrofo bebre to me family so mo to me ka say okay obi pa me ho to me yeyi to me tani ayesikani enye sikado na obetumi ayasana obetumi ayesikani no okay togwe sika togwe na ya metini ye dia enye sikaduro na mom obi shebre ne nkrabia bia obi agefri ne nsem na ye yedie eye sika no na obesa age na ade ama no na ne ho ato no no anya sika sa pepepe nti sa nipa na ofri mu no ni ajapade anu wajai because ofri mu ya no eye ni ya eno ti na edu beebi ayetumi kase saman o kasa obebi se anase obi betumi akase oki mesudae na mehu anipa bi se mehu se no na chese anipa ko na ofri mu no enye kwa e wasase so nti se uye oba na chese awariye kwan eye dimao anase wunya bema bia bema no to me jai ya dia ye to me work sa kwan no a ye to me faso na ye to me seti bibia pepepe ye ne ho adwuma uye oba dia awariye kwan no ebe girama wo anase wo be ya bema papa na wo betumi ade awale nti ye bema na sa akoda na to me free mu awanya be 10 years anase 5 years anase 15 years anase 20 years aye ya mbobra bia wa uyasia omo akunu ya no ye be mana ye be gira sa ne din no so na sa abofra no betumi supporto said ye asabi o se omo betu abai omo betumi atusu anipa baako na anipa krofona mo akari na no omo ni na be supporto baako no na baako no betumi anwene sa pepepe na ye no ye den otie ndize mi togwa mankeke obi otimi kana se anipa no dimitia enya dia anipa no ni betumi ago mi betumi ago ne ho ase e wa wiase nti no adia ye frɛ no anyomonyam no de menim sɛ yakopon de mba obi kwa adi basase so nti sɛ wo a wo ye bema a wo basase we so no wadwuma na ɛsɛi anase afina wo bekwa kopi adwuma a wo akasa wo nya nti no ye chekina sɛ enamadi pasoa na sɛ enam sunsun bi so a ye wo kwan ebetumi afaso na ebetumi agye wo akasa wo kra no afi sankrofo no mu ne nsam wo akasa wo hyebre afi sankrofo no mu ne nsam asa na ebetumi ahu sɛ okay nkrofo a mo firi mu wo bosua mu no a mo nya peni no kai ba ko mienu bi din na ye betumi ade agye aso asset bibia na kyes anepa no ebetumi ade yi e wasase so nti no awuyase sebi wo ye bema na sɛ wo ba awuyase na kyese wan to anamu na kyese wan bobra yi ya a light of tesie ana wo di brebusuafo ndi sɛ yeti ho na sɛ si o enye hwi nyame beye a nyame bia ni ho abekumi akɔ market akɔ tomato so ni jendi eni meko na obetumi aba be nua aduade ama ye da bi because nyakopon de wa ma wo adwen na wo betumi ade use to we na sese no je se man na kura gya ato nyesa Ajozi man na gya ato nti je se wo fa wo ho adwene yes nti no wo ye obi na se wo pija ya pene no ye betumi ade wechi na wo akasa wo betumi ade yi e wasase so isan se sebi obi di oka
na se anipa no wan dane nika ana se sebi wo sika se obotom ana wo pe oba se wo be wale no wan to anamu se oke wo be kwakope oba wo ye oba nso so no tam bia wo she dan mu wan pie wan dress ko be bia obi an hu ma na ebetumi wale nti se anyama bi wo hwa ehia se ebeto anamu wan to anamu a emboa wo ni to gba hamba keke mitumi ka se minko a ene metumi ye sunsun ne ho adwuma ne bo soso no ye wotela ena ye san wotela nti no ye wotela etumi pamu coat ena etumi pamu atade simple ewa wi se nti no me na chese obi fama damfo a sebi enyade anipa no ebetumi yayira ena Ghana ha no sebi obia wo ha nipa bebu wo ha opese bibia ga yeyi amanonde so enya sa na etie oba yi mu a obetumi ateki 9 months 10 months asana obetumi awakoda no awakoda no so na akoda no so betumi adane ayesika ni so a ebeteki 20 years 25 years nti se anipa bi di mechi na se otumi ya botre for 1 week ya no ankasa beba beba o mama ne e wo fidie mu no se yes togo amba nkeke die e song okay nti obi a otumi hia me bia no mo di number no adi ma o mu a na se anipa a opese obeyiyi ewa wiase a sebi obefa me Yakubon befa anipa no adi fa me so na so nje betumi ade ayi adwuma nti se na ebetumi aka mi togo amba nkeke ye ka no si na se obi pese obeyiyi na se oto anamu na oba me ho a enu de ewa anipa no ho mi to bi nko obi fie se brana mi mbua brana mi de mi to bi nfoso obi a nti no wa yare bi takio anase bibi to bi hawo ewa sase so a wudwini hu no wunti ase no hwehwe ye ya pinifuo na chi se betumi ade aboa nti no asori a etumi koyi anipa bebro ho a etumi ko asori uko asori na se enye bibia na ye paibo enye bibia na ye tumi ye paibo wo betumi atuka afrefie nti no wo drive car sa akwakodu baby a na obi ayituo akwakokuo o se sa nyama no ina no o se okay togbe yafa emano antudwa yes togbe number no adi mawo no okay me personal number na obi frame ya obetumi anya me direct no enu na ye 0244 48 4747 0244 48 47 and I say 0244 50 60 32 yes and I say 0244 50 66 20 which number no na say bibi hia wo nde a bibi be hia wa china anipa bibro ho a na omotomi ka say okay baby a me wo no kwan no wa baby a wo no kwan no wa na say wo pese togwa be keke be bua wo na say wo kasa no de wo ye bia no e betumi ayeye a wo betumi afre me say wo togwa wo hwe bibi ama me a ma me nse ne osika na wa to petrol na wa ba aba be bua nti no ukokro mu a sebi aban oye hospital bebre adi ato ho nti no wo bo hu a wo yare no wa ntu anamu a wa nko hospital ho doctor fo bia ni ho betumi awura fie se wa na yare wa ha wa na yare wa nti no wo sika koko ana se wo sika koko se betumi aba betuma wa na se wo na utumi ye garamse na chese wo pese betumi abu anipa na etumi bu anipa metogwa abekeka meti hori on se ntuma na ya na etumi frami eni atade metumi hyeni na ni akasa de me nimu ye nti me hia bibi sa na anipa otontuma no no ana motumi di ntuma na di bremi na metwaka ana se telabi na me ho atade bi se eye fair eno ana tela no betumi ene apamo amami nti se awiase we ruru ya na we nso ye den ruru okay okay mechiatie for ina se sebi o mu se yeni na ye bewu nso no ukotase na chese yare be takio na chese anipa dase na betumi ade yare no di bawo ana se utrase se o enyesu problem bia ni ho ya mi beye yesu ya mi beye ekro wo yem
na chese wo ko bompai wan ko to edo anum na se ekro wo yem na se wo ko bompai ya da be na kro no betumi awu ntino ya na ye kasase na se amafo na omutiase na chese omutumi benye kakra dia nanka ombetumi ahwahoni a okuraye mitogo amekeke mi ye droton nebo so bibi na musunsun kwan no so ye di yari edi ma obi omuse obi adwuma omuse anipa bi anase mu person betumi akọ obi na chese na mo be fo kwan no so a mu ka e wo mframa mu se mu fast adwuma no di betogo amekeke medamos okay yane togbe ahaban keke e wo se ko mono kasa na zotoga fatam nyina enutino azigbiligbo so kalu kagoka ena yene no etwetwe komo no open na kira kwa kumase afigase akwantempo so Bomfa Hospital Junction na wagina ho ma me de betutudwa no na wafa na wafre koda no babefo akọ togbe ahaban keke ho na adie bi ehia osunsun bia no togbe enam nyome kura no so na watumi agyewo afri samponchenim 0244 484747 0244 484747 and now 0244 506620 0244 506620 and now 0244 506032 0244 506032 wey eye togbe ahaban keke nemba azigbilibo shonkalu kagoka yeko na adie bi ehia osunsun bia no ontimi enko na wonko boa yen baba ti sesi ame ne wo kasa no kashu no omatwane nyina agu di aka no omodi enuro aka no a ese kashu no haban no opurugu ana apurugu wakwa afuom ho ye mihinti ma afuom ho men san ko biom Osei wo mama meboa mebama abo kwan de asie ho saa kwan na da asie ho no mu no dana wo mu hi asie atwetwa no wo mu twa kwan nchen saa na wuram mu wo mu wuram no mekwa kasa ya no o mo fa kashu no to so onim wo mu mikasa no wo mu fa fonin finfin na wo mu wiare di konchen wiare na wo mu di duro ne kansa ko na kwanchen be live minu ana wo magya ni susu meduane so ayi ya frana san agric plan meduane lai kama baba te pasa no ubokru monfo mpanifo amane se wo hene bia kwa akotwitwa akazu agu empo de duro akoka na anse wanu no wase wo watimi na wo watimi hwan na baka obi anka yen susu ye babia wo hene ya frana sei ya frana na nampo noa maame no de asase ne ma won onim ho hwe wanu se ohono mu no akwa ye fin so hina sase yene maame no twetwen komo maame ne namba no wei yene maame no twetwen komo namba no wei Osei yene maame no atwetwen komo so onim hu bia na ne ekoba ne saade a woni papa yi ani ne ye kra ansa na maame ne namba no be mo na samu papa yi asem awre ho pa o Ofoso be ma semu tiawa no ma bi wo ho ma ya na abufu maame na odi asase ne ma papa yi ontimi nkasa onim hu bi Ofoso no ma bi koso na me de bia meka de oto ne de oton hwan na ye bone de oto ne de oton ye woto no kra so enyi nipa wako bibi ti sha de ya ye kan se kashui ayi obi agapade a wabre ho pa na waye edume bi Ofoso ye de kasa che nipa manipa ate no ma biase papa sebe ni bebi ani mfie adwi so ni papa chance na woni ne ka sumdua asem a papa obeti ase ne momu fi akire na papa ni bre obre ye ansa na wonua kashu enketenkete mani nyuse no Ofoso na wabre wonye yize saawo afuom dwuma but obi akwacha na broche obi woni sika enu to no de dakope ba ye no wode abagina so se wo pa asase no so anipa ne ba enye park eno ma siso ajapade wo so maame no de asase ne ma papa yi ese maame ne wakasa maame ni ntimi nkaso ni mo we because papa yi asase nya ne de yomi nche edi abetima we ma papa bia ye kwa krata so da Ofoso wo mu nso ya na edi adwuma se mo nsase mu nkonko ye no eduma bia ya mo hwe mo maame asetena na mo hwe mu fiem me Ofoso adibi wa na ma contract za me nkoya menye bigo mini machi papa minim kura Oforisuo
ado ene ekoso sa na papa ma papa ne bra ye kwa no ese papa obo mu nyina dua me na me ka chofo so ese so bra o ma se because kwa bi so no anye mo ya de papa na ba wo se me na me dia empanifo me se mo me nka wo asem wie wo se wo so ne boga ne ka se boga ne se wo kwa abroje ne onya mai boga ne obo otachire okay me bo ma me ne ese papa yi odiji wo mo okay Ofosu we ma menka du mebi jedua babi na obi kotu se o de ho be yaduma me ka che nipa kro na o twadua no me ka che se onim na twadua na me ko na me papa udidi wo yire wo mo sian na me se dua no bu a wo be wu agya me ho pa no fa na kuma okọ ti papa ne ba yo be ka won ansamoni o madi se se afa do mu twadua no mo di kum nua agu ho na boni wei se do mo fa ntofom dabi boni wei papa ne ko wa che Aso bomu nyadua. Okay. Abrewatia. Ofoso bema. Papa no wan kafra. Ama ka me papa fa ho e do kodua ne mall bedroom baby na kwabra ne se asase na ode ne bohye ho ye ne de ntikotutu eyi mall ba ne nyina nyina agu. Sa de se ne watwa bode die. Watemase ne ma bi wo ho ofoso bema wodwene ho a wonti ase na woni sika wasem oya. Wow, wuni sika wasem oya papa ya ye ni bie ya asem oya na so abo a woni dua no Nyankopon na plan ho bu kotokwase a na Nyankopon so no wo hwe na wan kasa no ejapade ente se fo so be me ne kokko no eni wa kashu na wo ho ya panyimfo ya ntoto ye se be ya ne bo no kura no wo mbetimi di akwa ba bia a kokko de na ho hyehyɛ ne ntoto ye ne tete na se kwabla ne atimi akwa di se adwuma wo ya Ofoso be ma ye hwe na mla na ewo man Ghana mu asenum no empanyimfo no ma ne nya adwuma ai se favor bi e ba ni sa wo ma ye timi nkɔ yanim ye nka hwe no ani so wo sikente no we ukoto na wo de kwa police station ogotu ya ba bi wo ho beji prosifo bi wo ho moje what am I say mo ka prosifo asma me se me person eti no yes wo mo what ya say eti papa unye sremuni ukura mu edro ni ho yedi be kan wo ama papa si police woni kura mu edro wo force okay nyame ya adoma wo kyena ye ne maame no betwetwe nkomo ne ye ne wo hene ne wo to asase no si asase ne ye ne dia no atwetwe nkomo the nation sanka bozo be ma ayi papa wa che maame no de afu ni ma no kokuru mfa sofi ko bonebo sempo ukokuru na de sofi abonebo bozo me na me wa asase na me dia ma ye me nche se bere bia ba se meton asase na ye media wo se me hunu se me de ba bi ma obi ye me enche nti papa bra bacho bia me de ma ye chima sei na obenya obi aba so wo beto nti udie na obenya no me de ma ne sei me wi a me do chefa be ma afa omu ntwamu na asumdi aba mama obi akwhye afum 11 years akodo ase na ho odene na obi ba na sika ode ma omu odu nti a o ton ni nyina afra sa papa kura so na ka esu papa no woni die bre na wa bre no fa so be na wo so ntu wie be yiwa ni se ne ahuna me omo mu twa me mbiri mu omo me de maba na mbeto ade ne yaton ama me nti me na me pa me twa agu me pa me na gina so na medidi ho so obi kura tim go to obi go fu ene suggestion se o mpe goku obi twa agu no aye ne obeye to omo ni nifo ne mu wa asase ne ode na ade ama ya me enjeni no a wa fa chide koton a omo no so hunu ne chefa ne so mfa so no una aye ni baboni ni tini maame ne ka bi obo na agi ni sika ditudie no opese obu kwase ya na nka wo firi mu kwa na se obira ye oka edinwe ni metwen police nkotwen ko kuro mfa besika abetese tenzi di hona ko hunu oluman no mani bibi kakra mfa so fi mo ne bo ne gine ya na asumdua ba kuro ne etim no papa anya wi aboni anya wi kwako nyame bi o papa ne kan ya sabu nsam kura ne bawu enti nyame ya adoma ne ohene no ne maame no betwetwe nkomo eja kan akoma to ye mu ate yekọ na yekopa bia no bi enko na yemfa nkoto ya pro badintuo no eyiyo no nyina eye bia wo na nye bia kwa wo chale ye twa no hoto eye club beer e Ghana for na agiatum or for club beer no de Ghana for agiatum o Ghana for agiatum papa ye konye ko twitwa bi uni fie du ngotwe for asem koso oba pen for so emfa na asem enko club beer so beer de or for twa no hot club beer and American for nam dia maun ten also apatapa ho na be herbal clinic me maame wo so for you say baby atonfo bonne ho hia no tina mani abrese yenko na Dr. Professor Abe won tu yade ase no nsamayen ho in heart no enti di madedia ni nyina wo tu ase diabetes hypertension no nyina da wo tu ase or for prostate no so emu ba yo be ma du so gu so yenko Professor Abe ho no mo esa akwan so ten also apatapa new site ho na be herbal clinic ho 0243
0243345392 0243349352 na yenko yenim 0243345392 abi ne ma eno no na enko yenim. Lawson beverages ofro was or the Lawson herbal mixture Jackson Lawson lock mixture Jackson delay my capsules delay my bitters yentwitwa bi yemu bobby na enyoma enko kan Ghana for mranti agiatumo delay my bitters no was hangover bi anim odofo aponto ne abadi to no yehia o efiri se ade den san ye no di so ya enye ye da biara da eyiyo no o ma me ewu papa ewu na wotwe mu yenko na Lawson o ma ye bi no tie so se de beya ebetumi aserve ya hoho no dure my bitters yetwitwa bi enu bran wo mu no mranti dia dance se emom tumi gina so peme dure my bitters no odofo amafo agiatumo yenko ne ko pe bi emfa eni adwuma 0242133577 0242133577 dure my bitters was it bi ne gina wo na so keke na nyoma enko emfa enko kan 0554931931 0551 931 0548 931 yenko homa so ne ahwefo ene yetiefo nyina da enko na ensembie adi agopono so yi yenko ne yenko dwedwene awrahuo se wahwe wonu obema atena ya asem kase pa hello Osei Aboagye. Ma Josu Bruma me bibia bokodi yenkonko yanim. Da ko pa no me tia wonu abejo. Se ma se ho ye de. Na ma se no wa expect pop. Na papa ya de omo ye ni de omo anya adi Oforisuo. Ejuma ye na papa kokoro ye o ti ho no ma ti he ye ejuma. Na afi de mo ye papa yi sa ye. Taminim sa bedru ho de ni mu jimu ti pa se obe akabia ma papa na pa ya me ne mo ye. Okay, hello. Oforisuo. Ye, Oyibo National. Kama pa Nipa. Na me shira Oyibo National mi de webu ado info papa pefi. Ekwani nu pa hu. Edume bia omunya wale na omu wale ami ebi atumu pe etimi ni. Omunya wale na omu wale pe no ma betu emma na omu wale na no. No ma tu emma na tu akini. Mijiri se oba wale na se no nya kwani ba kra ye ba ma. No pa fon no friend no ni gwen akasem we ba ka ba ko be ke dia ma. Asa na omunya wale ni so mutumi ye omu de. Oh, hello? Hello? Baby, I'm free Udin. Me free sorry, you're from him, Utauti. Papa, Mamintio. Where do you say, oh, Papa, you're much on assassin, and assassin would be free in 7. Mamma, Bonumbi, when you move it, she said, well, I have for fun, the bishop to me, sir, or beg assassin a free in 7. I am for fun. That is you. Obua mamno ni mushi o discover ya mamno bi o so da fasima ya mi enche no de ma no ma je free ni sem kwa mamno so yomfo bi enti esra papa mon kan mo wan ko ne bi eti de omo tonton omo de ba force ji ade free e manfo nsem do esra ma mo hwe ma e da asi. Okay, hello. Hello. Mame impromptu saying Nyankopa adumo ye ho ye pa na mo so e adumo na wo frefri he wonenum ka so yo ba pa sho David ye from Yaw na we dey me ka ye mame anan na sem ni bi kakra no ke na wo frefri he abacho me kasa e free apeja no okay yentio okay kakra minim ni say ana say de e koso nyina ni say Kofi Prophet Francis Kofi anan ebegina asafonim nyina ka kire ye say obi e ware na say ojaya ware ko ware foforo a nipa krono be ko bonsam jam
Oh, we did not call him a Busiane pa. No, okay. Hello. Baby, I'm free with you. Good evening. My Joso. But so, Mekasafre, a boy. Where the Michel drink a crack. Yet you. Afa, I knew of an hour. I casual for a tribunal. And 3 years, Juma de Japan. I used to wow, a Juma. And about 2 say, Uber fan say, it be a nephew, but what we are Juma than it, dear. You say 2 yes, sir. And some papa. It is Mr. Mamma for mommy. Okay. No fan. Okay, I hand your door for any now, Bessie. I just know to Yamati. Watch now, your name, I'm in about chicken como. Watch now. Do I just ask in the man? What's your friend say? A fierce say, well, I want to find. Such a dumasi. I wonder if you say, wow, no key. And Tiachan, your fierce was as you run or your mamma chama, one, watching and what actually was a one can. No, in one casas, as was in the end to what tono. No more money, no. Yam penetum penenua, or bread home for so, or move for mount, now some tia. Tia, Paniquacuma to Yamwate. Udekuma to Yamia Dumo China. I asked some woman we move. Now, Papa had the native drew. It's your friend about Papa for Frana, the obedi di home. Your cousin Swin Yamia before man for a man for so many. Papa come to Yamwate. Pastor Kensen, so near you and a befe fam. Of also, Bema was Sembia, one more dear Fabra Asem Mpe Nipa mediation near Mow. Your money is 0552 095593 0552 095593 and now 0243 585878 0243 585878 and maybe you be a befrebiano ye bet Jones ye the happy birthday echo now why me but Reverend Frank Osei a picture into some mommy why me way a drum ya Papa Reverend Frank Osei Yaw senior pastor ewo Victory Charismatic Chapel International no Patase Estate walk and dia train yankopon se oda no ase na we say happy birthday ya sorry man nyina ene asofo ni nyina junior pastor se no ya Pastor Ima eka ho ene me ankasa wo hene ro ye bo asiama ene ye minister BJ yesiama happy birthday yankopon kwaso ensure papa onto wo sremu o ma dom no enye emroso emfama o ma woni won kwa na eme na abusua ni nyina nso ensure ne bi entin kɔ wono nso na bi nso enso yenso ye do papa ye we cherish you and we appreciate you a lot papa happy birthday to you also bema yen sorry okay so me papa awodapa papa so for we obrene ho asese Reverend Frank Osei Victory nipa bi obeba na akwambia no wo kire wo do ene obu edema no ya mento ne kwanem